Facebook, like your page, comment, share share your programs free morning show so the best Tony best the no so the bar na fe ya ba remu ewo news share na ye be remu akomamu nsem a wa share ye ma ye mu so pe ube hu no say sports etwa so na wa share na fe news asayaba na eno so wakoso a se ube share ni nyina de amaye na bibia ebetumi aye kama yese afe 2026 eye nkunimdie afe enu nti o kan ye ho na ye di nkunim na awieye no ye nyina yetumi abo ose enu nti fe YouTube no so eye Akoma 879 subscribe na emi a notification bell no so so you get notified na also wa share subscribe na emi a notification bell no so sabe ya ebre no so ubenya notification no na also wa share ede amaye Free FM 97.5 ewo Techiman manager da chehene ene apamfo ni na adwumayefo ni na chiachia mo na menim se obi biada eho eye sanso ena osei krom TV eno so edemo live Nikki Pizza Fan Club GHUK wonum ebo yen chidom Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany wonum so ebo yen chidom ene area papa Mrs Bodu ene ye presido ma ye was 6 reasons bia enipa bi echiri wo for no reason ene mema obako 6 reasons why people hate you for no reason. The hidden truth every chosen must know. Ene mema bako. Bako you say you don't fit their expectations. You know, people often resist those who think differently, move differently, or refuse to follow the crowd. It is 6 reasons why people hate you for no reason. The hidden truth, every chosen one must know. Ene mama wo baako. Ochina mema wo baako. Dikosi efiada. Okay, na nedwada masanya be ma wo baako. Na che say ayensia. Enti ya twetwere ni nyina to. One no me say you don't fit their expectations. People often resist those who think differently, move differently, or refuse to follow the crowd. Enunti ochina mema baako na yatoato so eko na ode etutu wanamo na etumi aboa se wobi tan wo na wa wo hwe wo nipadua mu wo hwe wo nipa ban mu na wo hunu se saa ne ma no de wonye nipa no hwe a ewo se wo gina so na wode tan wo na odi chiri wo a na wo hunu se enema ensian wo fall within enunti ena enipa no ye wo saa no na yasan aba enedwada yedie na chese aluta continua yetoa so na yetoa so cases a ewo ho yede bi abramo no na yehunu kwane ebefa so a yebetumi aboa no na afi yenua ba Justina ene omame sampana de no nso yegu so yebegu so akopem se yebenya amount no a yehia no na yetumi ede akra no akọ Borga hospital ho na yetumi akwakoye ne surgery enye surgery yedi twa ne nan no efri ho eno de God forbid tofia kwa ye ntwa ne nan no but enru se yenye surgery no enwie na on recover no na ordine nan mienu no ena enante na ordina wo volley no ano no okobo netball no ano na afei de ne nurse na opese wo ye no watumi aye say ya somuyi enya de a ebejem kopem say ye ni so ade hunu bebem kopem say ye di nipa no ebekọ ye nyamu ye koso aye na ye bekoso aye say ye ba so a weekend bi minya message bi minya call bi na call na minya ye no ye bemu a meka ho asem kakra na mede akyeremo na mama mo ahunu say nyame ebo obia fobotaye adana na meka say nyame emfa nsohwe ma obia ontumi so woni obia start ya brabo no okona nimpa aha enye say nyame bo ni ye chen
baby a position na nyame ede waduro no ebia wode saa nipa no ewura wo position no mu a enka wontumi ka bambuo beba enka obemma ne kwan but nyame nim say wo a yede we na ma wo no you have it, you are so strong wo hu eden wo betumi ti na nyame de ma wo saa no nti eba me ko na menya ye no nti a me de kasa asem we no meka ede akyere no enu nti eye Justina 23 years onya 17 years na mpompo no ebo ne kotodwe anim ya ekowi akyere no akoye cancer ne din no ene mebo mode ase metumi age pipa no na mabo ede akyere mo nti ato ne nan no emu ya omadi nka ye ne surgery baako aka de etoso emienu na de di nkan no de na enye so difficult said de etoso mienu ye toso mienu no ena se ya anya ne ntemu a ye betumi etwa ye ba no ne nan e baako na se wo a wo hwe beluchi mpacho fato so ma me meka ho asem no wo na wo de atoso ama me na se ya anya ne ntemu a ena omo ye baako no nso enya mfie be enum ni ena omo ye baako no nti no omo twen senka omo betumi enya kakra sika no na nkomo de akwaye de etoso mienu nanso boafo enna na wohia so de ne nam no enyo no ti abusuan awon twetwede saa omura omuko TV station we omuko radio station we nanso so obi a ebuso nti no enya ade a obi atumi boa yehwe mpempenso a ye ba no enan no akwa akoduru no a se yentumi ansore waka ne yankeka ye ho na yansre omanfo adom na wo mo ansupport ye ne a ebe ye den 23 years ne nan no ye betwa ne ye nan mi ye hu na brabo ne so sen ye sika ne fie sika wo fie kra ye se ne betumi ama no so kra na kwa broche bi akotena ho ne ade ade ado hia buruburu anim ne bi achi ne bi ye se ba betwa ne nan oba ba ye burden asan dia ba beto abusua no so enu nti ena sabre yensu so ye koto na yesu ede che wo eto apenti ne ba mo nchen obo aye ne se Justina ye ntwa ne nan na ye ntena se mako eni abi ye ntena se ye na we se enan no enu nti ye de ne se ye bagye sika no na yetumi akwakoye etiefo ne ahwefo wonum gusu a womo ebo wo ho mode kakra ye de ba kakra yenso ye gusu a ye boaboa ano ye ba ne ye boa no ne hunu se ye nyase ne hunu se ye nyase enu nti ye nyenya ani nyina no ye aka kire mo se etiefo se de sika no ye nsa aka ne nyina enu nti madawro ma wodi bi ba kra de fashe obotom na yenya nwuru ye ni enya asori akonya nsu de se de etie bia no wa obi nso edi bi beba na te se no ye de aboa obetumi aba studio ha bra ye kasai na won so wa present wo de no live ye bema akonya no wotra ha wabodi wabosika wo de ba ye e de boa Justina ye bema wo sa akonya no na won so watumi edi aye na bibia etumi aye kama enu nti ye guso ya ye gichie nti wadawroma bomodi ya na efa wodi no ebra 0245 301 462 0245 301 462 0530 507 849 0530 507 849 0245 3014 462 and 0530 507 849. What about send a message na yebeken kan edi ama na bibia etumi ayekama. Sa bredi ma menko na mene menua bay enkodi nkomo ene omame na yekodi nkomo no eba yebesan aba eso. Oba pa ma mema wakwa ba. Ya mako. Na komutisi. Bacha nyame adom ho ye. Okay. Wodi ni biem. Bacha efreme na Naomi. Oba Naomi free hin na ba. Bacha me free bokro. Atonsu bokro na ba. Bokro. Ena Naomi free ba ye. Na wo ena no wodi asem bi ebeda ye na behunu hoho bi eka wo ho wa ha. Na ansa na ye beto sempa ede ama hoho no. Medi nkan ama wakwanya no
na wode wasɛm no a wode ba yɛ no kakra ato yɛ ne mu na afei yɛahwɛ de asie na yɛakɔ hɔhoɔ no so nti na no asɛm a wode bɛda yɛn no na ɛte sɛn akɔsi sɛn na yɛntoa so. Akoma da ase wakonya wode ama me last week me ba ha de beto mo anim sɛ me wɔfa efi a yɛti mu wɔ sɛ wɔ ma me ntena hɔ bio nti mintu ɛna me sɛ mate megusu a me yɛ ahoboa apɛ dan ni bi me pie kɔ baayɛ a me kɔ akima baayɛ a wabrambram pono no sɛ wɔ ma me nkɔ hɔ nti me de bɛdan mo wɔ ha ɛma mo nso mo kaayɛ mo frɛ no ne kasaayɛ ɛka kyerɛ ne sɛ ɛbɛyɛ ɛpono no anka wɔnkɔ bie ma me Mako me koya me nko sa me nneɛma me koya ɛpono no wa mie nti me frɛ producer ɛbɔ na mane ɛna ɔse sɛ wa mie a me nko pɛ carpenter ni no mebie ma me nti na ade asa nti ade akye anopa na me ko pɛ carpenter ni sɛ o mebie pono no ma me na oba me kasa sa tama na me kasa nyina na mabu me nsa sa pant ba ko ne anda ba ko a na ɛhyɛ me no ɛna na me de yɛ saa de ewi nyina na chima akɔfikyire na so nneɛma nyinaa egu dan ni mu pant ba ko ne anda ba ko a me di pie yɛ no enti ma ko edura nwumre a na me de anda no me de pad na to anda no mu na ma hyɛ na ma si pant no ahata anwo ade akyi ana ma to so saa na me di saa de ni nyina adane saa enti bo kan sɛ menkɔ na omie ma me no me kɔ yɛ wa mie na me kɔ fa carpenter ni sɛ ene anka wonkɔ bie ma me na menye yegusu a ye bie na no baayɛ yegusu a ye bie pono na no ba hɔ bɛpa mo carpenter ni free hɔ sɛ on free hɔ nkɔ me so mentimi ma obi a makɔ sɛ mentimi nka sɛ o mɛkontɔkwa na wɔ sɛ be ma ne kɔ wa mie e ma me san ekɔyɛ nti me frɛ producer ka kyerɛ me sɛ de ebesi bia me mo na mane nti me san frɛ producer e ka kyerɛ ne sɛ me kɔyɛ no amama mie pono no nti me frɛ no no so ka kyerɛ me sɛ mɛte ne nka nti egusu a yeye me frɛ ma me so bɔ na mane sɛ me wɔfa no ade a wɔyɛ no a na ogusu a ɔyɛ nti asɛm no sɛ de ete ono so wɔmra mu na ɔmɛka de ɔbɛka si sɛ me kasa no wɔ kasa no ɔkeka nsɛm bebree nti me ma me nso mra na no asɛm a ɔwɔ no de ne papa ka kyerɛ no ɛne nkɔma a ne papa ne ne di ya anu nti ama na kɔ wie sɛ efie wɔn ka ho nti ne ma nso nsɛ sɛ ɔmo bɛtena hɔ no me ma me nso mra na ɔno nso mɛka na no asɛm nti mako enra me ma me ba ya na ohu me ma me anima na okobie pono no na emom obie pono asɛm ɔka to aso ne sɛ me de wo hia me wo fie hɔ wa bebie pono na ma me na emom me de wo hia me wo fie hɔ wo hia me wo fie hɔ de wo chirimpo ne de ma me de asɛm kora ne sɛ me de abedan mo wɔ ha me de abedan mo me de na be si TV so ebegu nanim ase enti saa de na ma ye nti ene me twi me mu ne betene me tu dada on one question na ba wa brambram pro wo brambram no edi san ansa na wo de ba o se de ma ye nti bi sam se o brambram ye ni di san ade akye ya na me de baaye mo na abonten ye da abonten wo ne mo ba no mo na abonten wa hwe mo ma na abonten wo hwe ye o se ba bi a be fa bi a mfa ne ho e be ye de ma me frɛ no kan o se de me ma me kan sɛ okura ketua wo se wontu ehe na wo mfa akwara no nkɔ o se wo mfa ye ho me ne me ba de e be fa bi a enye na asɛm wanya ka sɛ mintu no eno a na obetu me sɛ wonya sɛ wo fa ese na ni mre no onwe nta so se obetu a enka wo matu pru ni mbebram pro no the se wo tumi wo ko dwom no wo ba no wo betu wo bebram pro no na wo ba ye na wo ehunu wo ne wo ba no kra bobo no ma mo da abonten e ma de akye ye na dan da ho kwa kyese wa mini enti ya na de no sɛ me de aba ha de ma asɛm kora
menya de abebe duru ha ne de ene afi kura na ye ka hye kura ye one ye bia oni ni what problem na ode ba ha enti wo ba ha no a wo ko oye no ene wo se wo de aba ha ko nti babram na emom no na enya ma ha no wo brambram ye enti the problem na say enti asem na wo kana se ne say de ene menya kura senka eye light sem no ya bia wo say se de me ma wo nto light ni bio maje ene bia wo sementi ase na wo de ba ye se bia meni me wo fa light sem ene bia wo kwan no wo se wo de light sem no ko ho de a ene ma tupuru ni me ma wo namu di a eno kra no enye reasonable ke be fa se ne wo de ba ha ni ntia na de no wo di kan ya sa wutu adamo enti na no ye ne na excuses na ene de wo hene wo se wo adwene po pa na chow mam bi mame panyini asam na ya mame ne ya akwa pa na chow so no de na no abrabram pro no so no ansana obebram pro no mame ne koye kwa pa na chow sa mesre no ndi o ma memre na me fa mpedan ni bi na mintu mame no ekọ nanim okwa pa na chow ni nyina wo gira mame nanim se ontie ne china mama bi asam ne ye ne ya se me asam a me kwakwa ema ye jemu no enye bi ni asem we na wo fa me ne tintem ha minim se sa na otie mi gina wani me ma me pani gina wanim ka wani anu ma asem a wi gina ho se wuntie ampani ampa wantie asa ade a oka se wokoye no akwa akoye enti no we wasako pepe ni kura o ama na ba wanim usi wuntie enti wonko he wen fiti prako pempo na de ba ye dabi wodwene se dabi eyame wofa enti mame nko ne ferefo na me ko dwan na omepa na che watu sa na mo we nyina wofa wosi dabi na afi wase to na mo fofra wose anu nti eye wade na wo pa ye dada na asase da wo gya ya eni wura emu niema mo asesa agbo mo boyi owura no beba me hunu wo bi a wasi aboronsa ya to aso wo ha na wo ye yesie ne ba kokora mu ena me hunu wo bi a woto wiase cars nyina na wo wi ani ekoko ne tro ayi ka ba akumu ne di kosi amana no mu me hunu bi da ena me wo bi a wasi aboronsa bebre no otu bi da ne nyina mu anadwo da kroma ade a che papa enipa ede eche sade mani nyina because wo yare anadwo na wo da ho na wanu chim na awuro tua wanu a edan no ntumi ma wo so nko hospital eye nipa enipa ena beba be fa o sabre no e de wako hospital enipa ede ne anwiye nam mususu fa ye hi asre ye yenye ne ye boy ye ho enye ne ye paniye ke nyina ke asada so mama ni kai mama mi akwa aba na afa yemra ezian oba pani amen me ma wakwa aba ya na o na promote sen ya me adumo ma yo wodin ye frame anti esi anti nso fi hene bai free sashi akontomra yo wodi ene me nawo ma mpa cho ma wo nwotwe me ba otoso mienu oba wotoso emienu eni ena wodi eban ene Philippansa mpa cho minua wunu ya pa ene Philippansa ya watu obapunu mu na wachima na wonya pa ayi dross kra no wasesa ne ho no wunu ya no wunu ya wone ne wasem papa menene ni asem wonu nakoda yenkoda wanu atia ne da dabi what da so se wo ben na no atia no wadi na tem se bi wo fa na no what bi da o se akwara na didi na tem o ya linti akwara na didi na tem yo enyehwe mekwaba yako good morning abasisia good morning haba mesha na promote I rather na fam de ja ka so luma so hwe me mu yi no sound so we bisi ya da mi akonya mi se duane ben kwa na woti ase de bia freshness na ye adwuma ya mo me bisa ubi se kwia obeka aduane a media akere kwia mo na deba me ana deba na me di aduane ne be
Kodwe 7 years. Akoma FM 87.9 Kumasi. I'm not sure 2 years. One media. That's okay. You are. Stay quiet with us. To be catch them in chambers. It makes you fresh, looking fresh always. Thank you. Thank you. Hey, good morning, everybody. DJ I. Good morning, about me. I need that TV. So I was like, now here near that night. I say, more for any pay boost by. In fact, I know what yeah, say. Mama kwa fidie no so mama say mama kwa be ready say mama kwa fidie no you know me yeah ma wo me yedua meka but na ed say we did so but unim say brain so frey ya kire na yapon na yapon obi o wa na afi na obedi na mpesi bi oba ri fufu ansa na just win you oni pe be go odos afi na wa frey fifi na oba 87.9 opa ma yan fan share yi ka bet say yan we nza make us akra master intino just a way dia wo ya ntam na wo gi number ntam esa na on say obi di ne clinic besuo na wo tie sika enti sa wo radio so say nka wo ba na so ajo kakra de be tie radio ska na nso ni na echi ono say me di 2 million pe show na amon bibia Marco, some issue with Bibia. Fantiful or oil and mission when you can't change. Inti wait dear any day now Brazil. Akoma 87.9 and I ever share near me Aduma or China. It could see the memeness. Okay. It is a way lucky now to make a number now. Way because of say young perdon babies the main 1 inch. But I would do who be shamus a double into 1 minute in the 10 year or the Endrona edition Quadani Biaba. Okay. So Kruma minim say Dr. Biba Mobaka dog Qualasa Media, Qualapa, Motion Eddie. Doctor and your middays autumn now. A bufribio why you won no ase why since you basana go for come on to me 90 to me 90 to me 90 I want to meet Nase. Yeah. If you are quite no Makojan, very good. Yes. You should have a free idea, but so baby out the same Brony Biba. Now they have a friend who ran office was so basically be as a natural name one man come actually the Rebecca Abroswa Bosumi Nipana Basse, Bidia dance here. A Benisana, it's what that papa born in the nose. Say as a young as the age now to me, I may find so yeah, because I woman. It is a whole shamia, a friend so bad wouldn't be in the Casa why didn't your man or can't down say mother and just a casa nema, a patch of wood in a bar, Yami Adam, would have 2 million people we said. Sound running in now, a fair corner won't to me Nancy, won't to me, we are, won't to me international, Muaya Bogom, Debbie, I just was a witch, which be crack for Yajuma. With Nija will be a onion, who was Hakranibia, and your crank, Drew Bra, and what's or come Mamma, Dada, and not own to me. Wadaroma nwasem na ye kan ti bomodian so betie ne nu afa number no na wa hyebre no so no wadru hon tem na pass 7 day kwa na pass 7 na yo minimum ako how many years or months I will media san no one nanti na makasa die but me ba 7 months or so nanti 7 8 Akoma FM 87.9 Kumasi inti no wo dia abrosa on to me mama akwaye ni na wi inti de nyan say wo ba je number no wo TV and go TV so no fa bibi inti no we ni problem no hu a 0246 59 41 17 and go so no fa ndro no me kan say ye 90 mienu nie ba konso ye obi a no so ni yare ma ko yanko an ye wo nsu a ye de hure ni so ye na nkrofo bombs doctor no hwe ni an doctor bia ni me ni hwe doctor ben ni me ni hwe doctor bia ni me ni hwe na so the ultimate eni no
original Dr. 3D and no no ya na nkofo friend say doctor na okay ni bia ba ji yensu ni bi na fa wo weni no so et say dia wada sori ana patututu ana pahema na wo weni mitwetwe osi eno a ti yemfa duro bi enwu weni no so yemfa pani anhya so ene yemfa apaso bi anka nti wako baby ama ye de blade ni nyamene bi akeka weni mo ya problem ana say de duro gu oni so ya problem apacho numbers na gu TV so free na register ama ko register wo say from obentimi frase mesi krom na eba eno anu registration no nti ochina mpacho me baby 200 cedis per day ya fanto fundaka enti na ho mewu ansa ebusuafo be penti fie ho ababoka enti uhwe me eno no number 3 eduro na eja ba ko so na ko ya award ye no na awo eduro ba fra doctor bi amese mre bi share da fra doctor bi kasa ti bi so ye me frɛ no so doc me wife awo ho aye disease say ene ya mombre mse pache yen fa sen mo 5000 bra na yen hwa mo ba ya busumi mi no say hey 5000 say ane na say when you obi mende oni utu nchi aka say from same sika 200 cedis pay fabra fitie na kwesi me na wo ho doctor na so na yetena se o nti wunya nye 200 na wo say papa ya friend mo benti mi frase me si krom na eba enu ano no enu na ya registration ama ko say eduro ne de ma wo wi a eye 1 month na wo de be ye sa 1 month na wo de ya no Akoma sex do ni be kana no twon free ndemu ho ne wo kunu nhiem de ho na wo de mo ntimo bo ase nye eduro ni kakra posum ni su wi a mo nhiem enu ano no yinse ni baba doctor bi no wonu be di sa nkomo we enti 200 cedis pe enu also 200 na ya no bi ba twin say ye de ye screen ye wi ni amana ko to eduro bi nyina eduro de be ma nyina ka po enduro nyina wo mo anytime me kasa wo fom sa no say esan ya me ya say me bi ne papa no ho 200 cedis no eno an yesa di imbro epi wo so enti wo benye na wahefa ye twato kura yo mo stroke yare no and afi kompofo no pacho mo ba company afa ka ka family o ye beje do ni bi okona fa kona no mewie sa wo de ani stroke a wo ba be se me fa 200 cedis na mom no de be ma wudi atumi aba ya nkwa wo mamu ni se frese se ya mi kese na register ni ye mienu wa fra ba kwa to so 2 times ye mfa de na so ye jai na fra de ya be fa no enti 0246 59 41 17 0246 59 41 17 fresh number no me say ye den fresh number no o fresh number ne pe doctor ba peke no no we di ba cha de o ba ya ma me say bobo di ani baby a wo free ba eno anu tie mewie nti sa numbers mienu ama ba ku ya ma boss di nti ami bo ba ku no so ne say ba ku ne de ma ku ye kese ye de yenche o say go for fra ye ntumi mfa nti wo de fra dia wo fra ye ba peke no doctor be fasisia de 17 twato no yes fra no sisia very good afi mewie sa no ye etimetim Lumba Junction wo Kumasi eye pankono etimetim Lumba Junction ba insurance se February say doctor eko branches ni na nti na me ka say fitie ne ekosi memenenda nti wo hu baby a doctor wo Akoma FM 87.9 Accra me ba Ashamai Tulako Christian Village doctor wo ho de be ono aba ka kiro number 2 ubetumi aba kaso de be si e wo bra wa tere to butu ni si e wo Mama Africa Junction can say Tuba Junction no ho na obenya ka e do wo ba Mama Africa Junction okay et say dia wo ba mo na yesi mu free tech na eba e be ka say be si ewo Awonaga Junction na faka Awonaga Junction ebre mo ha na obebe hu Akoma ye we be faka no Tuba Junction no akosi Mama Africa Junction e ho na ye wo mewie nti frɛ na register mama kwadura de TV so de wa we ba wona wo kama sana na so doctor pe wa san wa sa de ba wala we dure edura no na na pe wi abre de eye we dure mama ko eduro we se wo be no mansansa we didi ansa we numa ada ho no na wo sofo chia wo se wo ho te so wutumi mbie wo num die me se good morning heba me sha mama ko bi ba ka kire me se wo ho a o te se ne chinka se ni tutu no ohu dia wonya na ho hey doctor bi aka so obey operation forget it o dia good morning heba me sha die nti a me kana saa no eduro ni ye moja entini eni nompe mu adwuma mama ko nyema ne ya miensa ho eduro ba ko ye moja entini ni nompe mu adwuma obi be ka cho sa me press 87.9 we from dey bi ya se ni nyina ya ka ba ko pe
Odi nom anope wie ni nyimra anope wie ni nyimre baby a ye wo ya na ye kwa ye operation no odi atine fie no me duro we ya boso me baako ne tu ana moko hospital na kwa check up bi be ka cho say abden eduro be ne wakonom ka che ni ban say me de me nim hwedi a me nim an say me share good morning heba me sha ene me no na edu asama ma obi say awo ho aye dia ma no ye ko hwehwehwe mu no na ye infections ene ekosi sa kwan no mama ko infections betumi hawa manhwe be ka say ofie be ifo di wachi infections nti na be me bi ni oba hia ya o kwa bo be me na afre ni bi infections nti ena ma be me mutu e ba so oni ni hye won paso so wi ya na o hye ne be sheet oba be ni sa wo ni ba cho ko fe du bi an hye wase me bre ni sa ya ba he sa nti num good morning heba mesha me si ni me duro be good morning heba mesha ena de tv ni so no nti ko drasto bi e be wu bi a na ko pe bito drasto e wo mfichire wo drasto e wo dan nanim wo de twa kwan ni mu drasto bi e wo wo akra problem bi ni wo kwankran ko ye bi ato wo kuma se takurade takwa wo ase bibiduo fie enye na wo nti obi se 2 years ni odumi mbu ni sada ono so ne bra mpa ho ono so e kan say ontwa abra ono so a onya ne menopause adenti na wonse buo no ntumi mba eduro pa ko otumi pompi mu jama message eba good morning heba mesha ene de tv no so no me brani nti obi obo baka chem say eduro nyimra ena ho odenti man pa wedro good morning heba mesha segina me say me brana so ishmael no kana ho enti waka ne hu de na me pagya me mu a na obi baka kira me say me de na ye koko mama ko mo di eduro we hu adanse kase pa ba ko koko fo enti say wo hwe me ano no me nduro ni bi na entu koko na say akra ko kenshi drugland tinetet wo benya bi ato repash heba hello heba so enya na wo ho asharman fo be ko ekus pharmacy afi redeemer pharmacy takurade fo ko mensa ko mensa ona osi asan to so kakra bi di me de heba so wo benya bi ato Ashtown sanso ena misty heba wombrum mikesi ya kolina ke bie ni shop Ashtown ko enya na wo ko tubi na so koton na ko pepa kuma ko na no PFA e watafo kwa no so new route enya na wo mama ko mikesi ya promise heba kumase prisons in China wona yepa fa bosem enya na e wo posa heba posa e wombrum obenye biato mewie afi ko forudua fam ko Gapson pharmacy Benon pharmacy takwafo makanda da owase bibido fe mi ami kurom Cape Coast pena heba ewo mosque na wona uduru obenye bi atuma ko bobo no ma na me sorry na ishmael pame 0553 21 35 0246 numbers muni ufra we register the clinic and now go to drink ya betchire mama ko DJ Ike. Okay. Me mama akwaba family Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV Akoma Nsem dwumadie no na wo hwe na utie no mama nko na me mama enkodi enkomo enti obapa asem ya wo bayi ene wo nua bema enya no wote ne sen ma mpacho da kro me wo hwa na me bra frɛ me wo frɛ me wo sister na wo mi ntumi ne ntena fie ha bi na me se adan wo se wo sole a ontua la adbe me kwaka na wo de sahwi edidi matem nti mi ntumi ne ntena fie ha bi na asam ne ba sa na wa na majai na we die makonta me fele no pa nso makonta akora be kan mi ntie na me frɛ me ba no na me se adan na wodidi wo fatem wo se ma me ya kwada me didi me wo fatem na me wo fa yare a na me didi me wo fatem na se obi ebe didi na tem a di asem na meka nti anya no kore se me didi me wo fatem na me se mati nti e wo ha na kwada no frɛ me se ma wo fa koto epunu no mu so wo ma me nkɔ nti sign se me ho da so ni nti me de akɔ ayi na me se mati nti wo ba ye no ye se mu hia me nti me mara ena amama be okay na ma eba me ba ye no me papa ne ye fantini na wo be wo me wo sehwi wo me atu me din ye kurom ho na wo mu hu bi da papa no siesie ne ma be tu me din kama ye se ye kurom ho nipa epu be hwe nti ye wo ma na papa no e koye nti ma hunu ni biem
nti menyini ya de me to school esika sire nu anko school wahwe mama mani aye mienu nipa sɛ ne mte ha manko school nti menyini ye wale wu mienu me ba panyine me ba to so mienu na womi ma wo nwotwe me to so mienu na womi ɛna me ba me maame ho me firi me kunu ho ba me maame ho sɛ me maame me hwehwɛ ba bi a me papa wo se ko hwi awaso wo na na wo ko busa ma wo be kyerɛ ma sɛ emere wo mu a aka e be kyerɛ bebre na emere nim Yanko kwasa hwi awaso wo be hunu wo na na wo wo koduru wo na na ho a wo be kyerɛ ba bi a wo papa wo na me call sɛ hwi awaso nti me duru ho na me na na sɛ wo papa wo Kumase nti hwa me ho kakra me di me na nkyɛn na wɔtwe mienu na oyi ni pa maame na me ne no e ba Kumase ha wo be kyerɛ me papa minim no kora nso mi hu na nim ana me me yam ahye me sabra na wo fie sɛn mfia no na me yura fi kakra nso se si ya me wo aduesi anwotwe enti mi hu na me yam ahye me se me papa yi nie nti ono so hu me a na wo hu me nipa ne ne mogya na wo hu me wo se maame nyamea na man show nyamea na me yira me wa no me se me ba wo se hwim kofa na ba so ntimi nhwe obi ba nti wo ka sa na me jai nti na man show wa wo se na me se da ma wo mienu wo se me hwe wo ma na hye wa nan enkasa emiye wa no nkasa hwe nipa sa ne emi gina ha na ma wo ba me se me nhwe ho wo me papa no hu se yes be ma nie na nti enkasa me hwe wo ma na hye wa nan na me se mate na ye ko fie nti me be di Kumase ha nso ne nkyɛn na wɔtwe mienu na me se da me pese me kɔ wo se wa fi wo kunu na me se da bi na wo nana no a wodi kan no magi ono so wa ha ono so abayo kama wono na mafe no me fi mi kunu wo se kɔ wo ba fa me nana no so be kyerɛ me na me se na papa gyae kwan na ye kɔye nti ye kɔye no ewo mu a na maba na me kɔ ewo mu a na maba na me kɔ saa na afi makɔ wo bi aka ho nti me kɔ wo bi ka ho na kyerɛ sɛ makɔ yɛ oba atan a ma yɛ yi minti me ntu kwan bi nti na me ntumi mma na kyerɛ sɛ me ma no akɔyɛ yi kyerɛ sɛ me gya nkwara no ho a me nyɛ obi ama ne nhwɛ wo mu me ne me kunu kwan so na ete ɛna ɛna ɛbɛtɔ so kakra nti na me ma ha nti da koro me wɔ hɔ na me se me kɔhwɛ me maame nti me kɔkora na me kunu sɛ wo kɔ a brantam na nkwara no gya wo mu akakra na wo mu yale woni me sɛ me nso me yɛ adwuma nti kɔ abrantam se nti me duru hɔ a pɛ na me maame sɛ kɔgya me afuom ne yɛ kɔye nti ye duru hɔ a yɛ kakra me nua bɛ ma ba ko me ne firi maame wo nso me ne firi papa me hwɛ sɛ wo ba na me maame sɛ kwa me adan wo ba yɛ dan wo ha wo se o nya bibia wo se ayi sister nya hɔ na me bɛ fa no na me se hɔ a wo firi hin wo se hɔ ne so ofiri Kumase na me se hɔ no ofiri Kumase a wo yɛ bɛ ma wo se na me se ɛne me nua fere poa me ba ha no wo yɛ aba mu a na wo kɔ school ɛne me nua fere poa ampa me kɔ hunu me nua ya yɛ gona ya branche kama ɛna wo ba yɛ wo se sister wo papa sɛ me mɛfa wo mra dadaada wonte wo nka nti wo se me mɛfa wo mra na me se bra nya mmea sesi a makɔyɛ oba ata nti me ntu kwan na ama maka yi o ɛna wo se yɛ te saa de a sɛ wo se wo akɔntɔmra nti yɛ kɔ akɔntɔmra na me nkɔhwɛ ma akonta ɛne ba bi a me wo fa se no mugu na wo ba yɛ wo se sisa enti na wo kan yi akɔyɛ oba ata ampa me se anya asɛm ketewa wo se ɛne me nso me yɛ adwuma nti me kɔ na wo papa sɛ bra na me se kɔ na yɛ bɛba na okɔye nti akyire na me ne me ba panyin no nso ɛbaayɛ na yɛ behu papa yɛbaayɛ na papa yi sɛ yi ada na dadaada na me se da anya me o wo ba se si ama yɛ oba ata nti me ntu kwan no si you sɛ me kan sɛ me hwɛ wo ma na hyɛ wanan nti efi a masi ni wo maame no wo ne wo nua no mu fie ni ɛna wo nua bɛ ma yi nso ɔno nso mama no efie wɔ Chirapatre estate. Unu ya be ma ansa nsɛm wɔ kɛ. Chirapatre estate. Sɛ da achi mini hɔ a ne fie ne Chirapatre estate ɔnkɔ tena hɔ. Na sɛ mini hɔ a ne yere no wɔntena hɔ afe. Afe no duru so a ɔnkɔ tena Chirapatre estate.
na mo nso momfa ɛha ɔka no na ansa gyina hɔ ai na wɔno nso ɛmfa mo nso momfa ha ɛna me nso me papa no masi me deɛ na me deɛ na nka mekosi no wɔ yɛ kurom cape mekɔɛ no wɔ mu ama me kwan nti wɔ mu abusua fie no mabɛsi asi ha nti me papa me fie deɛ no ɛyɛ abusua fie nti masi asi ha nti daakye me ni hɔ a wɔ mu mfiri no ho a mɛfa nti mo nkwadaa no mo deɛ ni mo deɛ ne deɛ he yɛ deɛ no wɔ bokuru baabi a nso bokuru hɔ no Aha. ɛna ɔse wɔ no nso te sɛ abusua fie no wasiasi Ah, papa ne deɛ no wasi asi Kumase ha gyinya ase am sɛ nti ɛbaa saa no na ɔse sɛsi a ma nkwadaa no ɛmɛtena ha ɛnhyɛ wɔ anan nti kɔbɔ wo kunu amanneɛ na nkwadaa no mɛtena ha ɛnkɔ school ɛnhyɛ wɔ anan ne mɛyɛ no no na ɛdan no weisei no ɛsua ɛdan no sua akɔyɛ toilet ɛne bath na yɛanware yɛntu ayi no nso nti yɛakyɛm na mɛma yɛayiyi ayi blɔso no na akɔyɛ dan korokorowa monkyeɛkyea mo ho wɔ hɔ na prɔto na ɛda ha no mɛsi prɔto no na mayi baako ama na kyerɛ sɛ mo nso moanya mo dan kɛseɛ na mse mate ɛna medaa nase na mekɔɔyɛ na mekɔbɔɔ me kunu amanneɛ sɛ asɛm ada a ɔfrɛ me waka ni na ɔse yo yɛda nase nti bɛma nkwadaa no akɔ nti meba panyini no ɛne abaamu abaako na ɔne ne di kan ɛbaeɛ akɔm no nkyerɛ mu nti ɛwɔ hɔ a na papa no ɛfrɛ me sɛ maame mepɛ sɛ meba hɔ bɛsra mo na ɛkwan wɔ mu na me sɛ da ɛkwan wɔ mu bɛsra yɛn na ɛkwan wɔ mu na papa no nso ɛbaeɛ papa ba kurom hɔ ai nti ɔbaeɛ no na ɔsɛ sɛ me nananom egu ha saa mewɔ nana amayewa wɔ ha na na makɔfa amanfoɔ ma ɛne wɔ mu abɛtene nti mɛba abɛfa baako akɔ na mekɔbɔ wo maame amanneɛ na mabɛfa baako akɔ mese mate nti papa no ɛdi nna kakra na ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ no na ɔfrɛ me sɛ maame ma akwadaa no mmara na mese yo ɛna mema abaayewa no baeɛ nti abaayewa no baeɛ no na ɛdi bɛɛ nansa na ɔfrɛ me sɛ maame wo maame ama m'anim agu aseɛ na mese yɛ adɛn wɔse akwadaa no ɔnye no na sɛ ɔbɛgye ne di a estate hɔ ɛdan ne ho paper no memfa ama no kyerɛpatre estate memfa ama no na mese saa afia no sɛ meni hɔ a meba Philip dia nti memfa ama no nti wɔse memfa ama ne di a ɛne ɔnye akwadaa no so ɔbɛma ne nana natra ɔba na wɔne ne wareɛ no ɛse so ɔbɛma ne nana natra ne nkyɛn a agye so wɔde kyerɛpatre estate ɛdan no ho papers ma no ɛmma bi no na papa ne sɛ ɔmfa ama no nti wɔse akwadaa no wɔnyɛ no na mese so wɔnyɛ no a wɔsi wɔ mu mɛtena hɔ nkɔ school nti ma ne nkɔ ne sister nkyɛn na agya wɔ mu ɛkɔtena hɔ nti ɛwɔ hɔ a mema ne nkwadaa no na papa no nso deɛ kakra ka ho mema ne papa no na nkwadaa no na papa ne deɛ ka ho saa nti da koro me wɔ hɔ a na wɔfrɛ me sɛ maame bra ɛna mebaeɛ nti mebɛduruiɛ no ɔsɛ meyale nti moyɛ a moma me sika wo ne wo bra a monka mo tiri mmɔ ho na moma me sika na mefa nkɔ hospital na meyale na me sɛ da wo he fa na ɛyɛ wo ya wɔsɛ yareɛ bi ɛfrɛ na asikyire yareɛ ɛsɛ sika paa ama me ho sika nyinaa sa nti moyɛ a moma me sika na mefa nkɔ hospital nti wo ne wo nua monka mo tiri mmɔ ho na me sɛ wo mu kɔ adwuma nti wo mu ba na wo mu baeɛ nti wo mu baeɛ no na mefrɛ wo mu na me sɛ mo papa frɛ me asɛm a wɔde ato m'anim ni na yɛyɛ ne dɛn bo mu sɛ sister wo na woyɛ panyini nti ne wɔbɛka no na me sɛ mo nso sɛsi a mo na moakɔyɛ mmarima nti ne mo nso mobɛka no ne mo nso mobɛka no ɛna wo mu sɛ dabi wo de ka ne wobɛka na me sɛ ɛna papa no wɔka kyerɛ me sɛ monyɛ moma me sika 200 saa bra no 200,000 na yɛ sika papa ɛna meka kyerɛ wo mu nti yɛte saa ade a sister ne wobɛka no ɛna me sɛ yɛte saa ade a wo edu hɔ a fa 5 cedi wo nso fa 5 cedi na memfa 10 cedi memfa 10 cedi na yɛmfa ma papa no ɛnkwagye na duru nti eduru hɔ a mema abosom no mpo ɛnso nwie na me de 200 me de 10 cedi no na me de aba ebi kura na me de
two CD na me de attach e ya na wo de si hwan so me de bre me ba no a me se fama wo fa me ba panyin no se fama wo fa ye totam bi nso a na ma frɛ no bra ye de me sika na ba wo se me nsa aka na me se enti saa nti da kro me wo hɔ a na wo frɛ me se sister woluma nso afiri mu o na me se na ye dan na woluma afiri mu wo se ye se da kro sɔre ya wa ye mmere nti ye de no kɔ hospital a woluma afiri mu na ɛsɛ me ba nti ye ba uni me ma ne yesu me betwa frɛ me ho a nti ye di na wɔtwe da no wie no na infantefo ayie ye sɛ momra ye kurom na momɛhyehyɛ ye nka ye ade a ye pɛ enkyerɛ mo nti ye kɔ no me ne me nua no mienu na ye kɔɔye ye mienu na ye kɔɔye nti ye koduru hɔ a mo mienu na amaba nkwada bebrebe mo mienu na amaba ɛna ye mu nkotu mamana na ye sɛ bo ye timi tu amana ɛna ye de bɛbɔ paa na me nua wi yiska na me so me yiska ye de ma wo mu sɛ mo ntu na mo tɔ cement emfa enka mu nyina ye sɛ mo ntɔ nsa nso nka ye ho me yiska ne ntɔ nsa ye ma wo mu sika na wo mu tɔ nsa ye sɛ mo nhyehyɛ aguade sɛ mo ye mienu na papa no mo ma me ye baako a mo mienu mo nhyehyɛ wo nko anso a wo nko ahyehyɛ ye kan sɛ mo ma ye nyina ye nka mom na ye ni adwuma bi a emu oduru wo mu sɛ ye mpene nti ansa no ne nua no wo mu ye me nsa wo mu me nsa ehyehyɛ wo mu de me nso me nko a me hyehyɛ me de mo me nsa no mo de no mo kye mo ka tuya wo me nso me nko a ne mo hyehyɛ no sa bi apepepe na me hyehyɛ ye yie ni nyina wie ye bibia wie na ye sɛ ye kɔ kenkan we ye kɔ hwɛ we ni mu a na kyerɛ sɛ ye sɛ me din ani we ni mu nti ye hɔ no na me papa wi ye no ni nua ba na ebedi na de ɛna maame no kyerɛ sɛ sɛ ni din ni mu a na kyerɛ sɛ bi a na wo mai na ne papa na bi a wo ye nkraka no nti papa no yi nyina woni mu nyina maka bom na mo te ha nti monye mu bibia pepepe se ne mo ye no no wo mu se yate na ja edi be na nsa na me sere kwan na me kɔ ye ja me kodi pa na me ka na me kɔ ye nti me kɔ ye anche bia na me nua no frɛ me say sister proto na ɛda hɔ no me pɛ sɛ me sibi nti wo ska fa bra na me sibi ma na me se proto na papa ka sɛ da efie n'animu no na me ka kyerɛ wo nua no nso sɛ wo mu nso mfa ska mra na me sibi ma wo mu na me se mate na wo frɛ me na me pɛ ska na me de bra no se me de tɔ anwea nti ma tɔ anwea na wie pɛ ska bra tɔ cement na ye ntwa na me se na wo se wo frɛ ne sister no wo frɛ wo mu a baako na ɛyɛ machiri ba no wo se ade mu yakɔ kenkan we no na ne din nim ne din nim na wo kɔsi dan ama no na papa no me nua no ɛfrɛ me ɛbɔ mama ne sɛ sister asɛm a wo nua no maka ni yakɔ bɔ me wɔ fa amaneɛ ama me wɔ fa frɛ me adidi matam nti ɛdan no magyae me nsi biem na me si yo mate wɔ fa no yɛhyehyɛ ne yɛma nyina a yɛde kɔ wɔte ha wo hu bi ohuni na ne wɔ fa se ne mo asɛ anka me nim sɛ me nso ne wɔ fa se ne bi ne me aso nim sɛ ne wɔ fa se ne bia ne me a ɛnyɛ hwee bra anwea no mentimi nsesa nkɔ akɔntɔ mra mentimi nsesa nkɔ safi nso wayɛ ready sɛ wo si wo dan sesa anwea no na fa si wo dan na wo ne wɔ fa se ne mu gu hɔ me yɛnsa nkwadaa me yɛnsa so nie nipa me yɛnsa na wo mu abɛtena hɔ a watu wo mu nti yɛba saa me sɛ bra sɛ wotu nkwadaa no a na me na watu me no na wo ne watu wo me ma no a watu me kyerɛ sɛ papa ne sɛ wo mu mɛtena hɔ nhyɛ manan nti sɛ wotu nkwadaa no a na watu me ma ne ni hɔ a mebɛtena hɔ ɛdeɛ na megye ne hɔ ministre ba wɔ hɔ nipa ne ni hɔ ministre ba me ni kyɛnse mebɛtena hɔ mebɛgye deɛ nti wotu me ma no a na watu me nti nipa me yɛnsa nso nie nti agya sɛ yɛhwɛ adɔfo mo nka bi ma yɛn sɛ yɛhwɛ na sɛ adeɛ no me din nim nti sɛ yɛma me bi a ɛnyɛ yi a yɛnka na me ne me ma yɛnsesa yɛ ne yɛma na yɛnkɔ yɛ baabi mehia wɔ mu hwee yɛka adɔfo nka bi ma yɛn yɛka na sɛ yɛsɛ wo din nim nti yɛma wo bi ɛnyɛ yi a me na mepɛ na mabɔ me ka na masi yɛ me papa asa ayi ma reho kra ma yɛnkɔ na yɛnkɔfa power specialist emrasisi
ansa na yɛmfie numbers ne nto dwa ɛsiane sɛ nnipa no bebree ɔmo se numbers no yɛ ana yɛnsa nka na mesrɛ mo moada roma mohwɛ afidie no ase nso a ɛgu hɔ mmɔmmɔden na momfa numbers no na momfrɛ ɛsiane sɛ sɛ obi bɛnya wo paa ɛfiri yadeɛ ama me ne wansɛ nyinaa no ɛfiri yadeɛ ɛno nti sɛsɛsi yɛba na yɛka sɛbisɛbi obi wɔ hɔnom ne kɔkɔ botumi pie na ɛtu mogya korododododo ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ahometesɛm obi ne kɔmpɔ wabrɛ wawohyia na wotumi sɛ nipa a wɔkɔi sɛbisɛbi wabrɛ ankasa sɛsɛ deɛ prostate no ɛno nso di nipa nya mɛma bebree nti me nwonso yɛkyerɛ sɛ hyehyɛ wɔ ma yɛ ase ahono so da so ɛnsɛm ha o ɛnofoɔ kyerɛ sɛ ɛnsɛm bebree ɛno nti ne yɛbia na yɛba de biara yɛsɛ yɛadagyeɛ si yɛne mo bɛkasa na mohunu hia sɛ motutu anammɔ ntɛm ɛsiane sɛ yɛka sɛ wo brɛboɔ na ho aka a woyɛ brɛbrɛ na wonya aduro ntɛm a ɛbɛboa mpo fatty liver koraa no sɛsɛ fatty liver mahu nipa bebree fatty liver atumi asɛ wɔ mo brɛboɔ ɛnso wɔyɛ a wɔni hepatitis bia na wɔni viral infection bia o ɛso ne brɛboɔ asɛ nti yɛba se yɛ ne yɛde namba no ama mo na mo nso mada woroma moapeke numbers no na moatwerɛ ato hɔ yie ɛsiane sɛ da hia denti nti fa namba no to ga for Power Specialist Herbal Hospital, your number and your sum sisi a 0244 54 44 44 22 0244 54 54 44 22 0200 38 31 0200 38 3831 ya WhatsApp line no me ne wo kase wo abrochi wo pese ne doctor kasa ebi a wo frɛ no ma call na ne bo obeye den ana scan bi na wakotwa na apesa wo de send doctor e WhatsApp no so ana sense bi egu che se enkomo bi apesa wo ni doctor edi e wo WhatsApp line ne so no eno so number no e 0555 79 78 78 0555 79 78 78 da wase sɛsɛ obi wɔ hɔ no mu a ne ho yɛ ne hena ankasa ɛno na obi bɛka kyerɛ sɛ medware wia na me ho keka me wɔnhyɛ ne nso yie o ohun na ɛkeka na ana maame bi ba ya so yɛ ɔbaa na okura fe ɔsɛ doctor asɛm a wɔka no yɛ ana me nso atwi me yɛ nti na nnɛ mɛtwi anamo amaba no ɛsiane sɛ wɔkura afe ne hyɛ ne baage mu wɔsɛ me baage no wɔsɛ ma afe nie so wahunu ne nyinaa yɛ ahyɛnsedeɛ a ɛkyerɛ sɛ wo brɛboɔ no mekyerɛ wo liver nankasa ebia na kyemato ankasa na aba ho ɛsiane sɛ fat wɔ brɛboɔ no mu a medeɛ de bia na meka sɛ sɛbi ɛyɛ bɔɔla anaa ɛyɛ tɔtɔka anaa ɛyɛ fi asekyerɛ ne sɛ deɛ nti a meka saa ne sɛ nnuane bi wɔ hɔ nom a yɛdi a ɛmmoa yɛn ɛma yɛ sadeɛ bebree ɛna bio yɛnwinwira afei nso ebia yɛnni beans yɛnni adeɛ a fiber wom ɛgye sɛ brɛboɔ no wɔsɔne obere bia brɛboɔ nso na ɛsɔnsɔn nnuane so nti brɛboɔ no sɔne so a na wɔgya kakra ɛti wodeɛ wankasa ka no kuro adeɛ a yɛato yɛbo ase akyehyɛ no kakra bɛyɛ sɛ dɔntwɔn obi bɛba ɔbɛkɔ akɔtwa no scan no ɔkuta fatty liver grade 2 grade 3 grade 1 kyɛ sɛ ɛha adwene ankasa nti no kwasɛ mini efi na fa nipadua na fa ɛsiane sɛ brɛboɔ na ɛyi fi ɛyi tɔtɔka nyinaa firi nipadua mu na biribi a wodi yɛ bi a wɔno no wɔsɔre so sɛsɛ brɛboɔ no abrɛ o nti brɛboɔ no ahyɛ nsuo sradeɛ ayɛ ma ɛte sɛ sɛbi gɔta bi ɛda baabi na ɛmu no atwokuo deɛ aka akyirɛ nyinaa yɛ asɛm aranko ɛno nti na wodwu ho saa no wokɔ da mu a wontimi nna na yɛ brɛboɔ no na atiti wo ɛdɛ meba na meka brɛboɔ asɛm pii saa obi bɛkasa na brɛboɔ nkwa brɛboɔ no di nipa nya brɛboɔ no ɛdi nipa nya ɛsiane sɛ wohwɛ nipa yɛ nam asase so titiri Ghana ha na wohwɛ nipa de rate a nipa si wɔ fatty liver sradeɛ a adɔre brɛboɔ dɔntwɔn yɛnti ama nipa brɛ nipa bebree na ase ataatai nipa bebree dwi wɔn ho sɛ deɛ meka nipa no kwa wayɛ tum ɔdwen sɛ nkun na sɛ nkun no nyɛ ahwie o efi ɛna aba nipadua no mu saa ɛnam so ma nipa bebree saa mekyerɛ kidney no nso anya haw afei wobɛkom
kidney nephrosis, kidney stones, kidney cyst, kidney nyinaa yɛ asɛnsode a ɛkyerɛ sɛ brɛboɔ no anyɛ adwuma yie no wɔgya ɛhaw amaninya nsɔhwɛ na wɔde abrɛ kidney no nso sɛ kidney no nso ɔno nso bɛyɛ bi ahwɛ ɔno nso bɛbrɛ no ɔno nso apagya ne nsa nkwalaa nketewa ma kyerɛ sɛ ahomete nti mesrɛ mo yɛ brɛboɔ deɛ ɛno na yɛ yɔnko brɛboɔ no na di akagyinamu ɛno na bɔ yɛ ho ban nti ɛsɛ sɛ yɛto yɛ bo ase ne yɛsiesie ne na hwɛ ne yie sɛ woanya haw a ɛte saa baabi baako pɛ na mekamfoɔ ma hɔ a ne power specialist ɛba hospital ɛsiane sɛ sɛ wode ba a yɛbɛhwehwɛ mfidie mu ne yɛhunu ade korɔ pɔte a ɛha wɔ ayɛ a na mentimi nna ayɛ a na meyɛfunu mu ayɛ dududu a yɛbɛdi ho dwuma ma wo bibia bɛyɛ kama nipa bebree wɔ ɔka ne sɛ fibroid asɛm ni fibroid no nso ɛnyɛ yarepa o yare yɛ bɛma mogya tu bia ne hɔnom a ɛyɛ yarepa woanhwɛ yɛ fibroid no bɛnyiniaa afei na agye a wodeɛ nafa na ɛno koraa wɔde waboro awie wɔnkana no ntomu o afei na mogya bɛtu sɛ korodododododo onipa a wonam wo koraa ho mogya no amu ɛyɛ sɛe ɛna bosome so a woyɛ bra mogya ne bɛbaa kɔtɔ bosome baako ɛba saa na kyerɛ sɛ woyɛ teaseɛbuo na ananam wo woanhwɛ yɛ adako na ɛkirim wahwɛ ɛso yɛkan ne yɛkamfo ama wo sɛ fibroid papapaa deɛ nyameanim wode duru pa wɔ a yɛmeanim na kyerɛ sɛ wode aduru baabi a wo nso wobɛnya wo fa ahodie na wanya wasomdwie ɛnɛ ɛdeɛ na nipa ehunu prostate gigi mɛma ma adagye nipo so na yɛ ana wɔn nenam hɔ no sɛ bidwonsɔ no ɛba ntɛntɛ wɔn ayɛ ase hɔ no ahono so ahụ sɛ ɛkyɛ sɛ nsɛm ha nti me deɛ ne amekamfo ama obi biara a wɔtie yɛ seesei ɛyɛ kooko na ɛtete woɔ ama hemorrhoid ankasa woto hɔ no mɛpofo hɔ te sɛ mmire obi wɔ hɔ koraa na ahono no minim aduane koraa wɔntimi ni bi obi wɔ hɔ no mu a kooko ntitipa yɛ timi tietie no nsɔhwɛ bebree ɛna ɛwɔ wiase a mesrɛw sɛdeɛ hepatitis yɛaka n'akyi ato fam bam na nnɛ hepatitis paa na nka wɔno wadi hene wɔ Ghana ɛne wiase nyina da ɛtitiriw ne abrɛmpɔn ana ayi wɔn afiri hɔ na ɛnnɛ nyame ayɛ adom ama adwobree san sɛ akwadaa bɛkyerɛ wɔ sɛ fa kɔpawa panyini bɛkyerɛ wɔ sɛ fa pawa in fact akwadaa ketewa bi koraa last bi ohun bi n'ani ayɛ yellow wɔ se fa kɔ hepatitis doctor no bi ana wɔn kyerɛkyerɛ mu bi ana ɛyɛ hepatitis ampa yagye award wɔ man Ghana ne amano ne nyinaa deɛ ɛne na mekamfo ama wo sɛ yɛnni wuhwammɔ da biara da tuanamɔ ne fa yade a ɛtete wɔ kɔda na bebree sɛ wɔhaw ne nyinaa fa brɛ power ɛnɛ obi akyiri kasɛɛ yɛse awewe cartridge awe ɔno so wɔnya accident obi fi kyɛ sɛ nkasɛɛ ne nyinaa biebie sɛsɛ nkasɛɛ ne nyinaa da ne sɛ nkuo ɛna kwan deda mu kyɛ sɛ ɔkɛsi a na nsɔhwɛ ɛbɛnie ama na twe wafiri w'akyi abɛsi wo to ase usisi ni ya boss rubber belt yɛsɛ cartridge awe oba yɛbɛma wɔduro na wode awasa so na wanom bi cartridge ne baabi ɔkɔ yɛ biara tie ne yie wɔbɛsan aba ɛne nti twi a wɔtwe na wo ho kyiri wɔ obi kɔtɔdwe kasa gɔgɔrɔ wobɛka sɛ ɛyam adenti na wɔsɛ basa twi anamɔ fa namba no tudwa na twi anamɔ no fo ani kyerɛ mu wɔ power specialist ɛba hospital ɛsan sɛ ɔmo di ka ba yɛ no sɛsɛ yɛ nnwom nko ara na ɔmoto ɛti wo nso ba a wobɛde wo ho na wanya wofa ahodie mebakyɛ gye namba no na ehia paa nkɔmmɔ foforɔ biara wɔ hɔ a wo ne dɔctor bɛdi saa nkɔmmɔ no ɛwɔ namba yi so ɛyɛ 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 WhatsApp line no ɛnie yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ WhatsApp no so a ɛyɛ 0555 0555 79 79 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 na edua ya SK no nso ɛbɔ adwuma paa amanfo a wɔn anunum bi a ɛnɛ wɔn di ho adanseɛ mmea ma hyɛda akɔgye bi di akɔma nkurɔfoɔ bi a na wɔn pɛ bi na
adanse a wo mu di no ma akonya asem ketewa obi say first na me yem pa de na eje me no na me gye me ho a enye nanso me no mu adua ya SK bottle baako bottle mienu no chese me ya mehu sampa difference abani pedue no mu nti no yefu ya de set sen obi de ba amanse nyina bete menka kope adua ya SK nanom udidi na se bi aduane na wase koye adwuma no entimi nkoye adwuma udidi ya wofe esa oyefu ya de nti eye adua ya SK eno ene beboa ama yefu ya de ni nyina etumi akokama na fe cough care herbal mixture no nso no ewani bi wo wa ya papa obi bo wa na chese bi wo dwonso ne ho edura na adwa nkofo nyina da no obebo wasa onna na obi susu adebi mesrew kope cough care herbal mixture na no no obi si cough care na do kameya no mbotu ni nyina na msi a ye de ewo nso so eden e de afra ye nyina enim se ne ewo no nko akra no esitie aha enti cough care herbal mixture na beboa ama ewa na wo boku hu kehe obusu nyina ehihye wo no ni nyina bekwa ama hoto atimi abefie na afa ye livo care ne nso so ekoye ye brebo ne hu adwuma srade ne niema basa bi no ekosiesie liver no ama niema akonkan ebusu immune system no kama enti enkopa nupsu bi na ye mubongu ni pedue ni mo ye wienso a dipa de enkawde bia wo ye adwuma de wasa opa bibi sha bag mo na de bi etumi aboa eno ne hebatin heba mixture no eno de bia meka se entwen se utibe ya wo ya ana obi bi be ya wo ya ansa no akopa bi ko eno no ye de boa sa bre ye ho odin ne ye de boost immune system tu bo se enkrofo yare a omo tete hwe no na de bia wo gina wo na so obi bi sa se de wo se hebatin heba mixture eno ena eboa wo saa no na me maame de no so ho jiri kejiri no me maame se yenka ne so se ka ne jiri kejiri wati asa wo to bo no wayi ne 11 eno ishimu de ni bia jiri kejiri unya bi na abobo a esiesie obema osisi amaman ne niema bia be yefiri ho na da be hia match wodem ho no we ka sa alla walai we kire say you wo be mem nti wo ra heba shop bia mu a wo benya ye nro ni bi ato and afi power specialist nso e wo fe yi ase ye ne Jasbro filling station no edi nhwe ni mu enkranfo nso so beko kwabenya ACP main road ne so eho ye power bus stop na feta krade fo so akwa anaji estate ye ne anaji primary school no ebofi pamanasa hantama rura bank ho no a je number na ye nsori 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 and our WhatsApp near 0555 79 78 78. That's okay. 87 point on FM on your TV or say Chrome TV. Akoma mu nsam dwumadie no eno na wo hwe na afa wutie no ma me mame eni ye nkomo no na afa na no asi na yemisa no ensem bi ahodo wo hyase no o say wo fa Philip Ansan say wo bei na wo mi ede sahwi kasa di natem ote o se kasa no tibi nso ebi nso wonte ena obei nim se ote en wo se me di bedi natem wa bra wo fa bete se bi akasa nkra no onte a ena wo ka wo se ne wo di matem ba akasa wo wote en wo san be kan de di watem okay nti wo se se okasa hwe ni di natem wo se asem ben pate en wo ka ye dan hu se mame ono nso anka na obi sa no de ma musa no babenka se ya no kra ko betimi akasa wo bi se akwara no na me bisa no na me se adan na wo fa se udi natem wo se wo de sahwi e di natem na wo ka se onti wo se ma me de sahwi di me wo fa tem me ni wo me wo fa tem na se obi be di me di me wo fa tem e de ne yale afre no na se obi be di me wo fa tem a me so di asem na me ka enti waso wadi natem e na de complain biem na odeka ho osi won tua lad be ubi sa wo be na me say adan na wo fa say won tua lad be nti me wo fa ne me bra akora kan na me say bra say wote dem na won tua lad be dia yi na yi ne free so na wo ne ba no wo mun na sum yi na yi ne free so
ɔse me hia no fie hɔ hia kwara no ofie hɔ koraa wo kasa na sanso ni ai wo se wo ma miensa na abeta ho a watu wo mo eno so ede anyina so na wadi tu wo mo first one wo se wa ye dan me ba wo se ya ba kon de ya me ntumi ne ntena fie ha bi ya tena ho mfie sen ya no ono na papa no te ase no e na ode wo de ne bre no nti o tena ho ache watu no eno ye papa ni wu ye no watu no wo papa wu ye chire papa ni wu ye chire na wo tutu wo mo eno so wanya reason bia nyina so na ode tu no nti e ba sa no e na me ka chire ne say bra me sere wo nkwada no wo ni wo mu na gu ha wo na wo hwe wo mu se si ya papa ni ho a wo na wo ho nti se nkwada no bi kura ye bibia na nsa ne ye de aye na yi wo se mo de mo ntana wo na papa ni nwi wo se me de me ye woru boy na woru man beba nti ne ye de adan ni din ye hu na woru boy na ye de esre woru boy beba mo de mo ntana ho na mu nyina mu gu ho na me be pa ne chew se wo no wo fa asem na gu ha nti so ma ye bibi kura fa che wo mu na ma pa ne chew na wo jai efe ye chew pa no e ya akoso e chew pa ne ya akoso ti first one about otu no ya toso mienu so ba ye eno so otu no eno so ya hunu nyina so obia so beto so mi ena we so abeto so mi ensa wo otu no enti wode ba ha enti na wutu no wani abere enti wo fa esi ase ene sei me pa cho first one no odi call baby odi call TV and radio station second one odi call TV and radio station third one no ansa na akọ brambram pro no odi akọ baby enti wo ye wadwene say mo ji ankasa wadaroma na dan foforo bi ena wo muti mu anadan na wo papa ede ma mo ka se musuanti no obu ba bi gu ma na ye kase no ehwa na wo muti still wo fe tutu wo no ahwa edan ketuwa ni mu anu wo mu hye die wo papa de ma wo no ya wo ka se bu ba ko na enye kase na akire no wunya ska besi bi wa animu ho no enu amu okay sister no a wo Sunday ansa sika say onfa to anwea na nko wonsi we ya wo France aka kire ne say adan na wo yes na well no mudi ni mu no ebra mo papa wu ya mo ko mfante na mo kwa akoye yi a ye ka kire say ye wu ankasa ye wadwade e ma wo papa ne ade no wo sister no ho ana no wo say wo mu me yensa na wo mu ye wo mu de na me nso me nko am ye wo mu de nso ye wo de nti say mo me yensa mo tontoma ten ya me nso me nko am tontoma ten na sabre ne dia adan ne wan kan kire ni nuanom a aka ne say wo nka ho enti na ema wo mo ma wo nye wasade ema wo papa wo sister no wa ehunu adan ne wan ka ne sabre no na wo twen ye ma wo boss aka ne nyina awie ye di kura mo papa achi na eba efie ne dia obeka cho se within the world mu nti no enya dia wo mo ma obi enye yie ebi kura e kankan wo e no bi a sister ade no within ni mo nti wo ka wa boje na call baby wanye bisa amene down sister ye nyina ye nuafo ye baako enti sa ba sa akra na odini ma edan no papa kan ye se wo ka ho enti kan wa Akoma to yam ye be ma obi ma me no so na ni mire ade enti ketua na ne papa ho de ma no o se mo mfa no sa se be ya me so da bia me de be kai me papa se me nso me papa anye hwe kura no misie no manya dan ketua bia me ma ne me nananom egum wokuma ase enye se bia ye ni bire ade ana se we no e na ye beje ana se ye beje obi dan e de aboso sa dan ketua na adwaye ne toilet na ebugu mu no eno a ye tena wa we me sister panyin wo tena wa wonya baabi ko wa sori afiri ho wa wale nti okwa ni kunu ho we wale ya wo tu ya o kan se ya ntu akola ketua e ba sa na hye ne den ama ono so nti se ono so atumi abọ no so akọ ne dan a ono so efie ho ma ye hwe wo ho biem me kura mete ho se be ya abusua no nka bom no be koso atena ho se me free ho a me maame o ma fie o ma ye hye me nua bia ni ho bebe fie ho obi ama ho ma ye bibia ya metena ho obi ama ye hwe ho wo fa kura obi anhwehwe wa kire akwan na se wo hia dan no esin ye nipa dia se dan no edan ketua no ehia wo sin ye nipa nuanom e man wo twe ye be frɛ wo fa
eka ye ma ho na ye ma so be frɛ wo nana enu nso wani na emom edan ketewa no obegye na sa dom we nyina opia mo ato agu ama mo ahwere odi a ene ye de ye ni hwe nana kura senka mo on baby nka ye na ka se mo ma me se ne nananom se wantumi anhwe wo no de a obehwe ne nananom ne nananom enti won fa enti anka yen ya ye nanafo no emra papa no edo ye enti okan ye ben ben no ayi ye kan say wunuanom wo papa ma ne nyina no wunim wo mu nyina wunuanom no mo yesai ye mpanimfo no ye du na nketewa no nso ye num 15 okay I see na efie na wo chepatre no eno nso chepatre state wo no eno ansa na hwe so sese ya say o say se papa no se owu a ansa nkotena ho maame ne ntena ho afe ne yere no ne ntena ho afe no won sori nko ne fie die no na omfa ho mansa papa ne ewu ye no maame ne so won sori ho nti ansa nso anko ho nti papa ne ne ma bebrebe no ni nyina eda sugu na ginya ase ye papa ne de no manko ho no de wa anya odia nti wo kɔ ho akwa dai wo ba ye wakɔ hu unua ba men enra me kɔ ho nti ho na mo dai ma na ho nti enra me kɔ ye no nti ohun me a na me se ma ba na okobi e pono na ede me ne ma kogu ho nti makwada abaako etonton ne ma di wo ba se wo ba fa ne ma nti me ne kokrom saa ye beduro no na ade asa nti ye ne se me kɔ me baba no ho na makotware na madidi na me kɔye mkoda me baba no unua nsa won kasantia no da won fom no da won ne wan na nyini da me na me ye pen se nkwada no ye edunum me na me ye panyini wo mu nyina wo na ye panyini me na me ye panyini o na che se wo hu wo ma me kra nsa na wo ba be wo mu maka ni nyina ba panin no panin na wo be hwehwe wo papa no kra no edi se yansa na wo free mu wo be kai se bia wo hwehwe wo papa no di be 3-4 years ansa wo free mu ebro na me ma no susa tema me behu papa no na me ma no afi kura na ma wo mienu na me behu no nti me wo nwotwe e ma nkwada no mpo nyinyini ansa na papa no owo nti papa no ehu nkwada no okay enti ansa o sister panin ona ekasa no asem a waka nyina no de ye ntro ewo mu no na wayi hu ano se eye ntro papa adan na mo yesa wo de nka ne de ketwa no ya o papa de ma no wono wontumi mfiri ba bia wo no e ma metenem ne ma e na ebetena mu ana se wo ma ne ntenem enti sister mfa ne dan ma han no wanyini sika na ansa ma ye hunu se bia o ma ne de mihia wo mu fie ho na emom na fie ne de wo papa na de ma wo mintumi nyi free wo nsam enti wo betumi de amahan na wadidi ho enti se sa na wo pese wo sister wonya eno ma ye hunu enti sa nso na wo pese omogye edi free ne nsam because wo no onka ho a eno so mo ma ye hunu ne ye hunu ne ye beye eno na wonua bayi oka ompe kasa ompe bibia aha Akoma 87.9 FM Onua TV na fe Osecrom TV Akoma mu nsam dwumadie na no na wo hwe na wotie no enti ye beka ho asem but ye betu anamon na yaba ho enti week we ye mu no ye beba ansa ho na ye ne na betra ase ne opese wo kire no o ma ye hunu opese mu mfirifie ho nko a o mo mfa wo mu efie na mo nkonkodwene mo ho na wo mo nem na de oye na ade no wan kire bo ba akopɛ wanwea kakra wodi begu wonye no bi no ode si ode ka ebi ka ho si ne fie no enka kayasem mbo kayasem okay medamas me pacho wane aha Akoma 87.9 FM Onua TV Osecrom TV Akoma mu nsam dwumade wo hwe na wotie na ye ne ye maame nom edi nkomo na ene watie ye maame enum asem dito ede awie no
na afei nso obeche wadwiri bi na mmom sabre die ma memfa ebre no bi na yemfa enka Justina enho asem emra yenua yeba na yenua ba ketewa no a ya start ne appeal for fund no ya yede ekoye ne surgery ewo ne nan no producer me pacho ene menya pipes no ebi na yade kro no cancer ne din no ene me pese me bonti bomodia na efa mame na ebi ko obi oho a obema ye nchemu ne pipes no eyi we no omo pipes no mo de ba ye no yade ni din no ne yade pese me kenkan bi enti eye Justina de ekwakoye ne nan ne surgery no cancer na ato ne nan no emu on medinka ye first surgery no na ye peska first surgery ne de omo ana edi wo ti do mu wo ntwetwede na fe wo mo edipe won sika koye ye second one no eno eye de eye kese pa no na boafo ni baabi eno nti na mako mani abedwafo ya fa to ye ho so eye ade a ye na ye de save life na enenso ye sign eba so nti ye case no a na ye de atoa so kakra na ye de apɛ kakra na ye ato ho na afei kwapem se benya sika no na ye de akwakoye ye nua ba no ye ba no na ne ye wo fase ne nan no na ya ye ntwa emfemfiri ho anya ye betwa se ya anya ye betwa na enipa da bia meka me se edam die no wo de afia wo ye ba enye den se wo ba befa no asase so ye nua ba no apart from say odwene sika ode bekwa akoye surgery no ye ntwa ne nan no sa pain na ofem no eno so kra eye ade foforo ya eno no ema abrebia no otenesuo na afi ne reho ne ho isan said doctor ka ye no se mo enya sika ma ntamu a pain no beforo wosoro na eforo no so akodi ne nsa no na che se ene emergency doctor na ka kire wo maame sampa na plain se omo enye sika so ntamu a obetumi ahwere ne nkwa because didi ne nan nim na efro ekɔ ne so se na ya ase ene ne nsa nyina ye ne ya na che se de doctor ka ye no eno na ebe mo no eno nti yesre mo na ya koto asre ye tiefo pa ye nsa eda ye nsa yem se yesre mu o madaroma yesre mu o madaroma hwe eye wo ba ene oba ya nke ebe ye enka woda nka abebɔ mpa ye na wasre nyankrompo se onka dofo akoma sebe ya omudi bi beba na yatimi akoye wo ba no de ene de ama no sa pepepe ena sampana ene ne ba ene abusua no so bɔ mpaye so onyame beyi wo se boafo na wonso wa ba beboa omode hye no akra okosko a na obɔ volleyball ene netball ene ade na nani so ade hunu so obɛyɛ nurse ni ben ene de ne nsa ne nan baako eni ho owo ho na se wo hu na school fuo no bia na ohun ne wonye na ye ne se onko kana no aduro na onwu areho na eya se nye sika sem a kemfie nan a se mfie mi ensene enka wona ho koma koye ne dada kwia koma ye ne dada omoye ye mo numbers na ye braso okay 0245 3014 62 0245 3014 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 3014 62 0530 507 849 enunti ene enipa be 150 kra 100 cities enipa be 50 be 200 cities na omo 500 and now no for PV Janto papa ye sign eda was ebiem one wadan for no ye adwuma eba rose no ye da mo nyina se mekaidi na Godfrey ye da mo se papa isan se sabre no Friday no mu be yi mu pa 2000 onya me enhira mo pa ba ne se epushi no na ede ekọ nanim kakra nti na wo mo 15 to 20 no so ede ka ho a na che se ye ekọ ye nim kakra na ye beba so na mo mame emra made pa so na ye nkọ nom osa edro papa hat samisha
and the capsules. Oba fefe meda si bebre medofo papa bi awia yi yensan so ma yen ho akwa babiem emra akoma mu nsem dwumadie so ye time no eye meet dupe enti enkomo no ye boni tewni ahwe se numbers a ye de betu dwa no wadawroma ayafa na etro foto ba bi efa ma yen sene be ya ekwan be mu ania etete wa enkoyie ewo yefunu mu no doctor ewo honom se wunti ene wote ba bie sene be ya wo be frɛ ninti no ena ya wo me de numbers no etu dwa no wo hwe ni mu so se wo frɛ nko ade a wo beje wo so na afi nkomo a etetew no one wo adi minim se wotini ya wonim nipa a wo kasa dada ena wonim nkomo no so nya ye ka amana kwa akosie mepacho yen ene eton also dra ye frɛ ne hasa capsules ena afi hasa mixture edi no ene no wonse ye boni mienu sanse edro ne ye ntafo wo mo mienu no omonambom na ye ba ya ye nim senia entafo wo musu ene omoban esitie no ba bia ba ko na bia wotan ho ba ko nti panyinini a na ne nua kakra nso edi akire eno nti ne ye ba ye sre wo se e wo musu nsu oto ensofo mo eden na emom se de be ya dance ye beba na afei also no nso be free wo so krakra na nka ye de be ma ye ni ajepan ne se edro no wo to a na esa wo yade a na se etu also no edi efro na nkonkoba se wo ba beto bottle ne be se du ana se yi ansa na yade no etumi efru so enhranka nyamese tumi ni ayaresa etaye aduro no echininti ehia bottle bebre se meto wei ebi enum sensia ansa na ye wo ho adwuma se de be ya wo begye di na waba beka dansefo ne ho nti wono ba ko a asietu no wo behu se de na etete wo ewo yefunu mu anu nti ema wani nje no efrase ede nsakraye bi eba wobi bisasa ye kan also ye de baade mepacho ya chirem na se yensan so nti wo mu biemu a ene na wadawro ma ye twa netia wase also ye kura eto ye funu no enwome mu anase broni se wo small intestine na line na wo ye funu mu no ekotomu na chese wodi emia pa eno ne also no na wo mo wonim de ewa pomudin mu de ato ye nim se also no ewo mu bebre peptic wo ho gastric enso wo ho duodenal ewo ho ena afei osophageal eno so eka types a eno eye ulcer ne emubi enkrofo edura wo mo ye eba adwaman so no wobi wo hono ma wa ye ne sese ye peptic ne nko a ena ekosa ewo ye funu ne mu na mebisasa wo de ne nye peptic enye gastric anase enye duodenal enye na eduro na wonom no se bi faso a ewo so eye de nyame ncha de ye de a ye frɛ no hasa capsules ene ne mixture no ya ye no kwan bia so se ya dwene wo ho ena afa ye hunu ne se ne sike ne wiase eno nti ya ye ne se type bia wo mu a eno no eye ulcer no ye hia ugidie ene se wo beto aduro ne bi amaye enti eye peptic eye gastric eye duodenal ana ulcer type bia no enya bowura nipadua ne mu nko ade a etagete ba bia ye funukuro no ewo no na afa eyi ne ho ama wo ho abawo na we no umpewe wo pede ba ade wo pede ekwa koto na atagete yade baako na eja baako ewo mekoba ne sa enya de se beboa wo ewo kwan bia so enu nti mpacha wo yefunu eye wo ya de wodidi a ne yefunu eye ne ya nia aduane nso ema ya ne yefunu eye ne ya mepacha wo de ye hasa capsules ena ne mesha ena afa mu nso a makoma ehyehyemo mobosho no ehyehyemo obisinka me hu ye ebi a medi ade a no ya se meko anase bibi ena de sa ade no eba we de meka sai kra waduane a wudi ebi a meko anaje na kekedro ebi nem na nso didi wie ya na oboso hyehyew a mepacho also sunsunsanso bi ene no pacho mu nso ade bia ma no eda fie mu eno nso eka sunsunsanso ni bia wan hye yi a ebetumi edi wunyam na wan kasa kra na aduane no ahia ena wudi na sebi afie nso esa ka ho eno nso eyade a emoa ema wu nipadua ho nsem no enyina ye mepacho de na kuma ebo ni periperi eno nso so eye also sunsunsanso eno de se ye ka ya beka ka sanse all sankwa ne yade ba kwa be ma wate nka woni padua mu se asiye de wakwa akogya wo fie a abosoma na se nkonya ne ya be ya no yade ba kwa ti be pai wo kakra wo yafunu ene ade ne ma ne de edolso na emo mesrawo se eye all sa na wanka sanso so
wagye atum obi nso bɔ wamane sante de ɛha no ɛyɛ ulcer ɛduro no ɛyɛ baako pɛ ekomeche ebi ni nanim eni nachi ɛyɛ hasa capsules ɛna afei hasa mixture ɛna ebetumi edi wakegyina mu ama ho abawo doctor si memfa nto anim sɛ obi a wɔyɛ operation pain obi a wɔyɛ surgery pain na ekuro no ɛda so wɔ hɔ a ɛha no mebacha onim sɛ onom hasa capsules ɛne ne mixture ebetumi akum kuro no ɛde ama ɔdeɛ enti operation force awia mu tie me na wɔno no maduro bia operation na mu yɛ wɔ wahoɔden ɛsote na sɛbi ekuro no da so wɔ nipadua no mu a ɛsi enwu ɛyɛ kanfo hasa capsules ɛne ne mixture ɛde ama ɔ sɛ nyagidie na ɛtɔmienu pɛ ɛfa ɛma yɛn na ɛhwɛ sɛ operation kuro na atena wo nipadua so akyɛ no entu ɛmfɛmfiri hɔnom ɛnkɔ ana yɛduro ne yɛba yɛn kasa ho nkyɛ san sɛ adepa deɛ wa wonim dada ɛnoa ɛna ɛtɔn ne ho na emom ka yɛ ne bɛgye sɛ numbers a yɛde ɛba bɛto dwa no nea ɛkyerɛ wo so a abro wo so bia na wo hia sɛmpanimfoɔ ɛbɛbɛmɛ no wakasa no wo de frɛ number ne so ɛma yɛn na doctor ɛnyɛ wo so afei sɛnea yɛka ne sɛ ɛyɛ capsules ɛne ne mixture no ma memfa kwanya yi so na menkyerɛ wo kwan a wobɛfa so anomaduro no na aboa wo mepakyɛw sɛ wodidi wie a meati aduasa achi 30 minutes after sɛ wɔnyɛ aduane adie ɛno nti yɛmfa kɔm ɛnom aduro no ɛne yɛsɛ 30 minutes after sɛ wanom aduro no awie no na afei mixture no wanom ɛde ataitoɔ wanom mixture no awie a ɔtwɛn kakra bɛsɛ aduasantem mepacho capsules na ɛka ho ɛno na yɛto paye no doctor sɛ wɔanya kube nsuo ɛna abula mu nsuo ne yɛde no wankasa wo nsuo korɔgye a yɛde yɛ adeɛ yɛ twitwi de no anuane ɛwɔ fie no fa ɛno nso ɛnom capsules no ɛnkɔka ho na ɛmmoa ɛno ntitie sɛ wɔdidi awie no meat aduasa akyi na ɛsɛ mixture no wabɔ na wasan so atwɛn 30 minutes bio na capsules no wodi nsu korɔgye akɔnom ɛnyɛ kube nsuo asɛm ɛna enye nsuo bi amakɔgye wɔ baabi obi ahyira so bia mepakyɛw ayaresa deɛ ɛwɔ hɔ nanso sɛdeɛ wo nso bɛyɛ wo ho no ɛno bɛkyerɛ sɛ yadeɛ no ɛbɛkɔ anasɛ ɛbɛtena wo so ti di nhyehyɛ yɛkyi yɛba nea yɛka no no atie no ayɛ ama yɛn sɛnea ɛbɛyɛ akwan a yɛpɛ sɛ ɛduro ne fa so a ɛnya wo nipadua ne sunsunsansoɔ no atumi ayɛ ne sa wo okumase a ɛyɛ dane herbal afei baabi a yɛtɔn herbal ɛna afei pharmacy foɔ no ɔmo so yi nnuro no wo bisa sɛ wo pɛ tamfo dra your friend hasa capsules and in the mixture ya be more bitakrade aa mensa na fe enkran eye okanshi drug lane for 0240 23 83 10 02 020 0200 822 822 855 855 it's 0240 23 83 10 but for your show kwan say na watching only doctor ebeto kese no afre no be pa cho your doctor no nanim te papa esere ni ade a wode be hia no wani be no enti frɛ no na ekire wo yade mu efa kire no se de be ye obeboa ama ulcer na afri wo so san say ulcer yade de na form normal stomach yi no kra na nya de hwehwea na yesi ekuro nso aba beto yefunu ni mu nyame ya adom adase na yesu ama yesa gina ye na so ye besa gina ye na so medase adepa ya Akoma 87.9 FM on TV Sekrum TV ye bre no ekoyie papa na so sade atie bia no esanse ye ne atomogya mu nti na yeguso na ebia wei ene da edinkane a wo hwe na wotie ye nuaba no a ye kwakoye ne surgery no nti wada roma tie no ne na desrede ne maame adesrede a wode etudwa na ye mo anansa na kwa ye mo number ne ba ko ne enkuti bra 0245 30 1462 0245 30 1462 0530 507 849 0530 507 849 Justina adesrede a wode to adofo jamfo samomo ano enimi na wode beboa Justina na ho te san Justi katre ye na echichire mu wona yade no ewo ho starting ne san pain no na etesan na wo feel say eyeden na akwakowie san das Wajobe 6 years ni na me 9 starting
starting a bob a pompo and a besi one. A banner ko. Nti na minim say bi yare bi nti ya de call hospital video mom go try scan ona mo refer me to joy and kwantana once me go try scan so once mo refer me to confirmatory so once me call no mo say doctor so say cancer nti that time 2023 mo no me be sure wasi nti me ko say me go try MRI scan doctor yes say me go try me do no mo say 2000 plus next scan e de ko try so na bi no nti na akabe 3 weeks bi so am ya try wasi nti na was me jana me try wasi ni ti me try we next scan so ni hono nti na was me to ma me nso ko no fra me to ano hono me ko so one man me ko na your ko hospital na doctor na yes obey surgery ni so na nko they say I said the chini sa I said the hospital doctor so obey surgery scanner request ya be done to am some why starting in the near say cancer say na see no na fi say pompo e be born man na ko ye de pompo dro na so say be ko so ye anko nti du ba bia be bo ho de anko bi mitimi titi sa na wonu mi na sisi apo na mi say bi cancer ya we ni bia okay nti yana anadwo sen na eyewo eni ade anadwo mitimi nda etutu mi sa mu remi na ni mu remi ankasa buon mama ya asem mensa ni tutu sa mi na ya mi ase bibi kra ka mi na se bia mi mu shimi obo na abetwe like se bia mi na ya mi obo na etimi ya mi awe kuma mensa ina ya mi mu tutu mi mitimi na Jamiti ya kwa mitisa miti ya sa jasa mini peju ani badi ni wonu ma ya ni sisia me pranka se what's why na ede na wodwendwen ya na de na ba wotiri mu miti ano ma pempe ma penti me ma jense mi ya confirmation wo enu madru unya konfo a wo be hye enu madru ma bre because pain untumi say my breath. Yes, I'm telling my tantan. Enye say no tie wa ye tantan ya mpasa wo hwe nimfoni ni ya enra ye de eto so na wo de compare enne nimfoni ya wa wo behunu de ye kan se ye ba no che se ne wa sorry ni dua so ankasa enunti ena yesu na ye de fremu se tie bia Justina memfa sisi no akoye sana ye dan cancer ye frani binatu osedan binantum cancer nti ya operation ni nano ebetima atwa anase ebetima didi akoni baabi ni yema anase ni baabi abetima akọ nti ya operation ntem enunti wa maye kwatwa scan last year 3 months mu sika samti ya china badu samire yenya sika Sata mukura na ye kasi se bia ye kasi abuso misra ya wa ye den oba no ti wada dem for how many years wada dem by I say asiende 3 years ni na wada dem na yele ni ba dem sha fie susia de abetumadu be 6 years o say asiende de na ba akoni de no guesses oba abatwre wo twri ko ss ye 3 yes ni afia ye wo okay say ya bi ni ti kwa wo school no wantimi antoaso ne people kra wantimi ankwohwe eba eya na ye ne sen eya ni ya ontimi nda ontimi didi se obi ani ne nchemi a Justina ontu nchen abonya bote kakra ya matima ye na me bai da bia ontimi nda onti osusa yes our bad time uhuni awenye nisumi ni bia ni bi wo machi ni bi wo manim wafuena busie ni bi wafuena ohia ya sami hundi babuwa me ohia na manyo no na wo sha wo ba na goni wo pene wo su da bia ma su hundi bi ye me ho wo bi bai
tina mi di ba jona ba to mo se ma ko mo mbua me tie fo mo ye amboa mo ye atum na ye tie mi ba yi wu mi ba yi ba wu doctor krata te na ti ba ko di ba ti no aba ti ba ti ni kwa mi kraso mi sutra tie fo se mo mbua mi o na mi ni ba bi ko bi o mi ba bi a mi ni me ba ba ko bi o mo mbua mi mo mi ba yi go bo na sa mo po na mi ba ya ho ti a o na ti di tra ba kamo ye ma yi na mo yi na tra ba kamo nti ye maame sampa na ene gusuo no osuo no na yenso yesu osre no na yenso yesre ede ema no se ye bayi o Chestina why mobo nei na ohwe na enkane a ekuya hadwen areho yamo numbers no na momo aye na ye ne intentem boy ahomte ka ye week we kra na next week ye discuss ma wo no e bia edwada that you discuss more no ye fast scan ye ready wo mo call ya doctor beshen wagina so because emergency a check intentem o mo betwentwen so kra 0245 3014 0245 3014 0530 507 849 0530 507 849 0245 3014 0245 3014 0530 507 849 0530 507 849 100 cities no insha and ye home kra 200 cities no insha 50 cities no insha 30 cities no insha kakra kra wo no insha wodi an so meka saguso wodi fa so seed abrebia yeka sisi a obi send me message osemako me send 20 cities weekend last week it's a Friday no so saying na owo adanse die nti ene de brain ya started them because yes story ninti ti echina ye be friend no na wo no ankasa aka kasaguso wodi kasaguso 2026 ni asimo no emu nsam doso emu ni ma bebre nyai nti wodi can be big so na enya akoma pa so wodi ko save life no onyame nso ehwe na fe ono so ehunu mobo na ye nhwe adanse a onyame ede be hye wa no ye ba kakra odi bia ba no mebo modi anse betumi abobo at ye twen mo madaroma nti mame nko na me ni ebi enkodi nkomo na ye ni ene yade no ye tutu free 2026 be me na ye nkwa Every year about clinic and out here and every medinchi akesi free software brand software rasta so yep and ebro na nya ti and kasi pe no say ABA herbal clinic and yade ho asem na ye ba be kan ebe ni yade mu ya kwadere wo mu ye papa ya ejuma we ya che okodoma ya bo adwuma wo honom mfie du ko mfie dunum wo honom ya ba santimantem enche ye na emom no asantimantem ye baaye afi ba akoko nanim anasa omahu dwuma ye di wo hanom na yade bia sebi wo na so ye na emom ne yade ne yakwadere wo mu ye papa nipa ba be pie mu wo ABA herbal clinic kan usafe di ani ye mfase kan enka afi ani ankasa wo ho no tremu yade ani ye mogemu yade nti ansa na wani yade ne bekono agi wonya de beko training mu akoye mu adwuma abepepa training mebeko mogeni mafantini mu akopepa training mapepe ni nachi epie we ne so na hoto na ope no onsanso etumi aka nti na ABA herbal clinic so far taso yede o ma wadusam o de kwakofra wadwiane na edie okoko rice water o tom brown onkwan no
ɛna kyerɛ sɛ wode yɛn aduro yi bi fra akotere nim akɔyɛ mu adwuma apepa tere nim apepɛ ne n'akyi na epie ɛwɔ ɛne ne so kwada so adwene ase market n'akyi pɛ na ebutuo kwada so adwene ase market n'akyi pɛ ɛna ebutuo dɔmaa henkuro nso yɛ bɛn apie kɔ bi coastal no Tuesday market hɔ nom a wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ kwada no yɛ wade bi a ɛyɛ ahafogɔɔ so Genesis FM premises so afiada bi yɛ baabi ani adehyeɛ FM premises so a gye numbers na frɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 on the ABA Herbal Clinic and come on Mr. Saudi and glaucoma yadia the glaucoma yatoni din say hint fry ni as I say you will never know how to mind tini bi da adwene mu eba ma adwene ni ene di nkita ho pressure begina so ebi bisa na pressure ni free mfa nipa ye nani no ewi ahye wo wani ne ye kokko oposa epunsu futuro na mwani ne so wusie na mwani ne so wei eye nieme bi a ene ne mpe ho de ma ene no nti eba ne sa na pressure begina ene ne so said ye was say ye adwuma fa na ntimi ye adwuma sa esanse bibi aka no na sa pressure we nyina eboaboa no esanse otwedi ampo nyankopon ma eni na ho oden nti eba ne sa na sa ne ma we nyina fa eni ne so a etimi chedi mfie bebre ansa na eni na nkasa ho oden aba fam edubon so obi betimi ade glaucoma 19 mfie du obi betimi ade glaucoma 19 mfie du num na onim se o glaucoma nti da krope na ebepie we eni ne so no na edum eni no da krope na ebepie we eni ne so no na afi ya de kanten de wusie ne eba eni ne so nti na ABA Herbal Clinic ya ka chore se ni yade e teremu yade esan se we ya make nyina ne fiber nyina ye se hyase efiri tere ni mu enu nti na ama we hu hintaw nti wa adwene ba so no na afi edum eni no ana na wanhwe yo bitimi de hye honhom se we die mani die ohwe a bibi te kire san se me sore da krope ana mani ni dum ye obi se na me drive ya da krope ana afi mani ne hyase se edum fiti woko eni ne dum tuma na ye mehwe ade na ye mitum bra ABA Herbal Clinic ne yentu ase enfama ye ma de ade kokofra wadwiane na edie ebeko tere ni makoye mu adwuma ade ahoden soronko bebre se ntini no na hoto na openo nsanso etumi aka umpewe na apede nsanso na ode ne cataract te na meka wasemi ete ente se glaucoma ete de epie wani ne so a anase ehye ne dwumedie wetere ni mu acha busumi nsia kwa afi ba kwa wo se epie wani ne so ma ho edubon sa fe ye de ebo ne nam o hwa de ase de ebo ese no o hwa de ase beebi aye ofita o hwa de ase wani nso aye wisi wani nso aye oble pa odwen wa wonte ase ete na ewo mu no nemom de ma ete hu ye hunie ye omumienu ye wo inside and outside cataract na your friend nuclear cataract no enti ana ne de epie wani ni mfimfin enti obi a wuni mete bia na ohwe wani mu obehu se bibi fite bi epie wo mu obeka kire se te o wani ne so ana ne your friend nuclear cataract na se outside cataract no eno age wanya de ebekotre ni makona ne nyina de efiri wo de ma ne yehu ne your friend inside cataract na se subcapsular cataract no eno ne sha ase efiri tire nim na emom empie wani ne so prekope eba beta woketu obi nti obi akwa yare sabe ya ka kire ne se wete nemom age ye twen ma ninyi ansa ne ye yi de efiri wo no mo hu se abete enini lens na chi nti anan se wenya de beko tire nim na problem ne wo nti wo se wunya de ben na ne nyina de efiri tire nim se tire ne ho nto na enini nso ho nto no tutumika bra be pie mo ABA Herbal Clinic na ye ntu wani yade na se mfimfiri wo no mo je numbers na frɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 now the ABA Herbal Clinic atwehwe nkomo mesrew oba yen hyehye ye ne yen card 50 Ghana cedis so be ju betwa card no ye be check your vitals the amount me kan sugar hypertension no weight no ye be check ni nyina the amount ye fidie won aso ye de be screen ba de ni nyina ya de be hinta mpo na woni ma ye be hu aka akere ye nje ohwe eno ne ye free
so for that so by bebo nipa nti o se eduro no pese wo gi bi ko sha ase start use hu se de etie yesi anfo na kire ne nto aso nti se wankasa ukoyusu eduro na hu se de etie an keka na obenya no nsesanye na obehu no ene na be kire o se bra ana se memba nti o se eduro na ode ma wo na ho charge no de chemu miensa tuemu ba ko gi eduro ni because start use na ehu se de etie o mpe we na apede obi wo no ma or hypertension obi wo no ma or stroke obi wo no ma ne cholesterol or high cholesterol obi nso wo no so ane de diabetes niema nan ya ma wo bosu de bia me ka choro se e de ya de ni ya de na nam nti obi wo diabetes a o sugar no produce fluid bia enam ntini ni mu akokopie we ni mu nti eno na de bibia friend diabetic retinopathy de bro nti bon so retina na we ni mu no na afi ya sha ase enya problem nti wono diabetes ne wo ba diabetes ne ko fa ni yade ne de ba ye nti se yanka diabetes na wani na nya de ahoto ne beba ebie herbal clinic ko ba ye ka me ni nyina de ama bo so nyina no ye ka de ama na de ahoto no enso etimi abro kwada so adwena se market ne chipe ne ebutuo kwada so adwena se market ne chipe ne ebutuo doma hinko ye ban ape ko bi coastal ne Tuesday market ho no ma obehu ye ewo ho kwada ne ya wade bia ya hafogo so Genesis FM promises so efie de bia ye babie ni adehye FM promises so no ma obehu ye ewo no titimi ka na bra be pie mo ye na so ye manpower na ye adwuma bra beje odi ekwa mmemme dro no ya ma de ade kwakofra ko benso odi ne premature ejaculation no de boss so ane weje mu odi ne erectile dysfunction da okodwoto mesraw brabeje de ade kwakofra ko benso ano mebe komoje ne makwa emu adwuma intini bia moje bia o se die frusane bia ebedi na afi ahoto na opa no sanso etumi aka sanso na ma ne so infections awodo hawa ya ma de ade kwakofra ewo na adie ebetu ase enso de ma nti se odi ne candidates syphilis gonorrhea ni nyina obabi de ahye ne tirim se white de ye ma ya de na edi ninya ena to wo no mesero tutumika bra be pie mo ABA herbal clinic ye be ma de ade kwakofra ewo na adie ade ahoto no ebe bro sanso na wo no na wate se wo to ase ntina hya ase se etwetwon a bra be pie mo ABA herbal clinic se nwia ne ye de ma wa yembi bia ye natural yembi bia ye pure herbs enwia ye ma wankasa kwakọ no anom prekese na ade be fra ye be cha kekedra ye be kyerɛw bibia ye be kyerɛw no wankasa ode afra no wano wa ade na wanom powder ne ye de ma wa se tea na ade be ya ye be kyerɛw ode fra wadwiane na adi nso a ye be kyerɛw tutumika na bra be pie mo ABA herbal clinic na yentu yade na se enso emfemfiri okra enfama emfa nhyɛ utirim sa ode ne honhom yade emfa nhyɛ utirim sa ya tɔ de ama obi di ne de ahyɛ ne tirim sa no to wo no mo obi di ahyɛ ne tirim sa ne yade de enyini enti ne mfie ne kwa ne me so obi wono mo ba ye honom 90 years 98 na no papa bi kra de 100 years nkramoni ene ye de ne ba ye enti me serew entena se enye wo 40 enye wo 50 na akwara ketua krampo de ne de ne yehu ye papa fa na bra be pie mo ABA herbal clinic ne yentu ase gi number se na frɛ 0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 now the ABA herbal clinic atwetwe enkomo enti tuanamo ne bra bepiem e na so ye software branch software rasta atena se odi dwuma sonko kra enti bra na wayaresa no onsa beka ABA herbal ye try there be ABA herbal oba beje wayaresa tutumika na bra bepiem kwada so adwena se market ne chipe na ye buto ABA herbal ne ajoso se nyame ensa wom beda se papa eno nti bomodi a se ene obekọ ABA aye Akoma 87.9 FM Monia TV osai Chrome TV Akoma mu nsam dwumadie no eno a ena wo hwe na fe wotie no na yeguso na mame David Buata David de ne die aba beboa yenuaba Justina and Desmond Ntiako ne 196 Ventures obi alcohol okay obi alcohol nyamishaw ena Montari Mumin ono so de ne die abeboa Agnes Echiabia enso de ne die abeboa ena Roger Kumi Bempong Roger MI 500 cities nyamishano pa 500 cities nyamishaw pa Roger yada sibi nya so beya nka yekoye nim ena Vincent enso de biaba ena Mavis Vichy
Collins Yeboah, Nyamishra Felix Owusu, Nyamishra Celestine, Nyamishra Susie, Alice, Millicent Fosia, Kingsley Kwekudia, Darlington Efa, Mercy Boache, Gifty Kwashi, Cephas Kwanwapare, Benedict Akwashi, Desia Makafui, Abigail Ahen, David Apoti, Esther Boache, Rosakwa, Kosti Eduahene, Felicia Asani, Sarah Impre, Grace Deladem, Ishmael Ediam, Evans Akon, Gifty Amoa, Anade, Vera, Don Oscar 95 Ventures, Katsbia Star Enterprise, Michael Lewis, Melinda Safua, Beatrice Boachiwa, Nana Kunedu, Dominic, Faustina Winnie, Elizabeth, Evelyn, Grace Dia, Lucas, Charity Suleiman, and Florence Kwao, Lydia Enim, Alice, and Dora Kobina. Nyamishra mu nyinaa. Nyamishra mu paa. Okay. Oh my dear. Oh my dear. Wonko so na mo esa na adudi eden. Adudi eden. To da ya na eye se yebo nipa. Na edu bia na ono so nya ahomeje nye nyina na ebetumi ayeyi. Obi na bebo obi. Na nso ayi bia sene sa sa de wa wo bebo obi nso odi obetumi nya nhirade ama. Ti mo sene nya nya nhirade so onye sene obetumi de won so de ede aba. Mama ni birthday for na yes. Okay. Na yanko ya mama no. Yeah, Dickness Konedu, Dorothy Konedu, obi a friend Mami K, Assemblies of God or Harvesters Assemblies of God. And then the birthday, Mami K, everybody shout. You know, money na no kunya kabum. Aka se everybody shout. Mo awo da yin sha. Na wa kuma so ade nyina amrem. E wo Yesu di mo. Amen. Okay. Happy birthday, Uncle Enfama, and then Nana ya Ofori. Nana ya Ofori of Favored Giant International School. And no ewo Seria. And a happy birthday, dear Chantel, Precious Fusia Chantel, Precious Fusia Cassie. And Wawufo ni wunuanom also papa also ewo Rockland USA papa o ma woda nyinsha. All right ma wo fai na asem no ya asem o asem na mitietie mu a menim na ntia edan say ma me dan ananya ne dan no de ba first one by wa pam no or the second one by wa pam no third one so sa so no so onko e na de ya bram do na no say ne draw so kra ma ne mfa asa ne draw so kra na nko oba besian hye draws bia be na wo twemfa nante na wo fa watima atoto draws mu obi onya ne menses na wo ne menses no so asanya menses wala ntini anda no o di we sem na wa sesan na o di we so na mema bi kra aye wiki sa akoka san na ya rehusem ya na mema bi wiki sa akwa eti ya no omu de ade bi di isi ma on say me yes type na me so say de ana nkofo bi ka say be ma de otron sa bo ba we kra se ni say on say me so sa de no so but ye wade bi on so wade ye oba na me pese on so dwene in as much as say yes so say oba be din kwasa asem bi etia be ma na because oye oba enti yen ntum no me nya sa de ntum but no so nkire say ye me ma no so atoda na ye pese ye de ye me ma ye enso e de sam di oba eno so me nyi ntum de bi on say me ka sa asem say oba ma bi a officer me de me ye be ma nti on de odibeti ma chiti ba na iri chiti se sia hey na asema na wo de oye nipa che oba no onye nipa oye nipa te se wa enti se de o chiti ye wo ya no sa na wo so wo chitire na ya so we should secure issues no ye nya agenda no nto we be se de na ye pese ye ne se oh ono de oye be ise se ya ya mana be ya oba no me ba mi ti ka chense na option na o ma Akoma ono na o nto ene ya no ntwene na kase ye pese ye ya be sa be ma de but mama, it is not about Beba na ba Oma, but it's about the emotions of Obama on the. It's about the emotions.
It's the same thing. And a situation with you. What for yes, I deal with it. Imagine or bar or yet quiet bra. Now I turn proofs and make my own goddamn home. Sebi the pant in the video good damn home. Oh, my uncle. And then I would dine the one in the pata bontain. And then I would dine the whole Obia Nini pata bontinia too. Now, some say, boy, who walk around or best you want to say, well, best sell some man. Take a whole one, old man, woman, baby. Often when you answer, when you are there, be mammy cry was 60 Mammy was 68. Or when you are chrono penny. Mammy, what you fancy of Fan was 67, what you fancy 67. Oh, I am fan Mama, so that the man benefits. And to the young fans now, oh, sister Kurama. It's 1 year able to say, I really you must say, or Bana Montaigne, and for men's and not Montaigne, not a dine a hopper. How? Well, I said, Penny. I said, Penny for about this time. As a Messerano, obedient one and obetia or no dear Basia says, Adia or Didi or young Kuni Pano, and yet. And then I am a man and a dear. And on no intimate and the babet, ne ba and no mamma difference over there. On the back and on one difference. It's a mamma and a better man cabapano. Some mamma, would you buy on one better than Maticabapano? It is on Pamada and the Barbetu now. What time they drew baby of the Pamon? Miss Anna, it drew baby of the Pamon. None of them are another will. You almost said it didn't know until Obepamon. By young kind of your ma, young kind of young kind of been a real we own, and then church, and then I want who did not know. Now we are the one about and we are a question here. May I say, me more a dinner when she won't mammy when I take a crab account. If you have one number, no answer. You about Justina mobile money number 0245 30 14 0245 30 14 0530 507 849 0530 507 Golden Lemon Business Link, Obia Sandy Beer. Bank Men said 2 ventures was sending a dear. Nsem Mercy Granty was sending 1 city. Jace Ama to Clo, also as sending a dear. Nafisa to Sulemana, Paul Louis Amon Nikwe, Jennifer Emisa, Pamela Johnson, Williams Akwese, Abigail Usu, Kwashik, Doris Ejewa Boating, Evelyn Edu, Rebecca Yaboa. Okay. Say we are say Kodruno. I say ye penioma any Japadia esini nipa. Say nipa nkasano said ye pesi ye nsabon kumni ye nsanifa any ye tiri nyina de fom ne mano or the num wedi ne hunam dua nyina wura musene onuado na ye ka no say dem me hye dem hunu onuado wa abrabo we mu o ewiase no say ase bibia asesa ye media mepe memfa nko eniema hu hia mo sini nipa na first no na media minim say anka nipa die say die tie bia bibi kura anka ye fa nipa ja eniema wo ho ba say die nrabem hu say nipa da ho a ye betumi abɔ na to atwene na ya sesa ne ho nioma ne sika ne na ade nyina ne ye de kɔ unua ba anya bia krata wo papa ye no watwere gu krata mu die na nsusu moja de moja wo papa kyerɛ wo sɛ unua nie wo papa na kyerɛ wo enye obi na kɔ kyerɛ wo no aka sɛ we die me nji me sister to a enye yie bia wo yi ni ti sɛ ya japadie nti me baba abaji a me yi me na wo kra na sɛ ye pepa wo moja de moja nti sɛ wo nua no eda fom baabi a nti uduru abɛbɔ na to atwene ye ma ne baabi da nti sɛ wo yi wo nua na firi mu de wo papa soma awo e ma wo kɔ prɛko ansahwi akɔntɔmra wonim sɛ wi akɔntɔmra
ɛhɔ na me papa ɛwɔ nti sɛ hwia kɔntɔmra minim hɔ paa sɛdeɛ sɛ hwia kɔntɔmra wofiri ha ɛkɔ a ɛnyɛ kwan ketewa sɛsɛ na nyame adom ayɛyɛ kwan nti wo kwa ya na emu ɛnhyɛ dan wa ma wo papa etimi asoma ama wakɔfa wo nua ba afiri hɔ aba edie be ebie mu a sɛsɛ wo nua ba wo yi na afiri mu koraa o efiri sɛ ne wo pam wo wɔ fa asefo afiri dan yi mu no wo nua ba aba hɔ a hwan na ɔba ne nkyɛn sɛsɛ wo no wɔ se ne bi a ɔmo bɛsra na ne ma wɔ nkyɛn na wo nua ba ma wɔ nkyɛn na wo tia wɔ mo kyɛ sɛ wo tia wa wo ma fi so ɔmo sɛ ya ɔmo ba wo fie anya bia ye bɛkyerɛ sɛ fie we mu a nti papa ɛdeɛ nkoa na esie ɛdeɛ nkoa na aba aha obi de wo ba ha asumdue nti na nipa ne de wo ba ha o asɛm a ɛbɛba ha bia susu anyini nya ba ha nti asɛm a ɛbɛba ha bia susu anyini ɛna wɔkɛ wɔ so ɔkɔfa a obi kura bai nimonyamfoɔ bai sɛ mesrɛw mafom me wɔ fa mesrɛ kɔpa akyɛw ma me ne kan wusu wontu mesrɛ akokɔ kura wo tu no a ne dan no ububu no tu gu kura no ɔbɛba abebutu hɔ nti wo de ma ne mutu hɔ kakra na wɔn pɛ baabi ntina fo wani tu nua bɛyi asɛm a na ɔka na merɛ aho paa na merɛ aho papa sɛ deɛ sii ɛwɔ wo maame ne wo papa ntɛm no sɛ yɛ kɔfrɛ wo maame so ɔno so maame aba ama na bɛkyerɛ mu ade koro nti a ɔde ne firi hɔ ɛkɔɔyɛ a anka ɛbɛyɛ nsɛm bebree sɛsɛyi no wohu sɛ wo papa hu sɛ ɔno koraa no ɔno na ɛyɛ bapanyini wantumi ahwɛ no ɛnuru baabi a nti na ɔsoma sɛ kɔ ne kɔfa no yɛ dɛn ɛbra no sɛsɛyi ɔno koraa no nanwea kakra ɛbaa mu a wode sii ɛdan nti sɛ ɛndankora bebree a wokɛn sɛ 7 bedrooms woman baako na ɔde da mu a na ayɛ dɛn sɛsɛ wo nua baa na wabɛbie no yɛ o wabie wo nua baa sɛsɛ ne bɛnya baabi anna nti ɔno wofa ne tiri mɛda hɔ na wɔhome tɛɛtɛɛ wɔ mu wama ne ba da abɔnten wɔbaayɛ ɔno maame ne tutu ne nan firi sɛ hwi baayɛ a wabie pono no ama no ɔmmra mɛda na ne ba deɛ ɔnya abɔnten na wo mogya yɛ ka sɛ mogya mu ɔduru si nsuo no wonte yɛ ana papa nti ne wabie pono no ama no ɔno ɔde ɛyɛ dɛn nti mesrɛ wo yɛbɛba wo nkyɛn yɛba no ma ne nya asomdue wobɛtu no koraa wodam yɛnhunu ɛna ne sika no a mogye ne ka nnua homa a ne de sie paapa no monyigye mmom because ɔmfa no ade ma no ɔnka ho mayina firim ɔnka mo ho ɛnyɛ wo papa na ɛwoo no nti mayina firim no deɛ sɛ wɔbɛkyerɛ ne nneɛma ɛyɛ ka nti momfa no adeɛ ma no na fa nanwea ne sika no so ɛka ne ho na ɔmfa ne mma ɔsesa ne mma mfa nkɔ sɛ hwi na naso mu nwo no na sɛsɛ deɛ yɛpɛ agyapadeɛ ne sika sene nipa basic cash ɛna meka for ɛdeɛma sɛsɛ mesɛ wo ada wei yɛ agorɔ a yɛ nyinaa yɛkɔ akɔdi deɛ just dial to star 245 hash na kyɛ sɛ yɛkɔ nti wo deɛ select sɛ ɛyɛ Ghana jollof anaasɛ gold mine na trɔtrɔ ɛno nti sɛ yɛ Ghana jollof game no na akɔbɔ star 245 no one selected jollof na afei with secret ingredients no no one pick your right destination afei what you see sika no 1 cedi to 1,000 cedis no be confirm na wabo opinion no na say when you wo confirmation SMS na wo gold mine so dial star 245 star no one pick your right location no na afei what so na usika no so wa ye no wabo opinion no na afei ama wo message no say truck no so and so pick your right destination no na che say and also usika 1 cedi to 1,000 cedis no wa confirm amount no abopi no na che say wudi agro no kwada na wa be unu say nche na usika na eda account no mu kodom we kra de enya de aye beka se bo opi ni ade unu ya ana allow cash out we nka ho eno an se sika no aba beto account no emo na wona akro 18 years e ko ne edi sa agro eno nti bomode an se ene wonso ubedi bi na watumi nye sika gendom heba center and the Kingdom Garlic capsules naba and in the bitters no Kingdom Ginseng Power capsule tremendous capsules Kingdom Cold capsules bomodiama on sa enka wodie na okoba bi eton robia no ubenya bi 0597 298855 0597 298855 go so free no home se fe ye no hihye nyina fa beto wo no enim na wonye wa ye no free suko se from bibia kama wodi ane so be date Gosway e was for obeleba 0243 7374 57024373757 na he passport so amount he passport back capsule the bobo for adro no
onu mo ebabo brebo no ban pharmacy bia mu benya bi 055 745 3579 Kantake Bar Pharmaceutical Research Center emulate bar supplement ni ye de bi aba ebeboa na bi immune system no general well-being ebeboa no ubenya bi out of pharmacy bia mu nchire mu frɛ 0555 6105923 3P garlic mixture eno ni amansaje atum waduro no pressure o sugar no so diabetes and afi why kese do ojo so a wote yawa mansaka 3P garlic mixture no ebe ubenya bi ato ba bi 200 0248 928824 grow fiber ma mujadro papa e de koko na aye ne de nuanu no gum oba wo menses oda wuntumi na onum ato wuntumi eni dia na moja ntimi dia frisane ye woni padua no mu a onso wo de no wa wo yi adwuma wo gya ho mansaka grow fine ba bi 200 bia no benya bi 0244 596532 Semens Vitamin Mr. Capsules again was a etoson a man and memedresiate cabecco na koko be free or na oba bejina nasu bema bejina nasua na eye again kobe be 200 biana ekotobi 0240 616061 na ama onsa etume so akedi na bibia etume aye kama ede ama eye Akoma 87 Koinana FM na fe Onua TV mame kai etiefo ni adoye ajamfo nyina esenyame eye adomu a kwasia da edi ye animu yi na eye maase eba ne ye ba beye no eye oyezie ni enu nti ye beye eye no nyame ya adomu a kwasia da bosumi ni da etoso edunom ewo eye asafo asafo house number NA61 eben asafo ahemfie ho kwasi adano an yede antiefi ebeto empemo na yewie a yama ne so ede no akobebu na yakwa akopɛ ne krabre yefi bebu a yebesan aba asafo Yonse Street wa house number NA61 biaya eben ahemfie ho na yaba aba beye na eye enu nti ebusua ni nyina ya eye mekuno Pastor Inspector Ebenezer Osei Tutu the cry MTTD ena ono so eye n'adwuma ne di a ye tide friend pa eye dache ne maame ena eda fom nti St. Prince Anglican JSSB Sasura Kumasi Academy 206 year group no Ho Police Depot Squad 208 and af MTTD Ashanti South Trade Pechi Brofuedu Nkranza Bekwai ni na Pastor Inspector Benezo say to that chehene Bekwai MTTD otu nsa de afre adofo ne ajamfo nyina se momra emeboa na nyame ya atomu a kwasi ada edi yanimu ya bosume ni da toso edu enom yentumi enye antiefi eye na yenkokra no kra na bibia entumi enye kamanti yetu yensa de afre adofo ni nyina Akoma etumi nsa de afre mu nyina Elder Kingsley Bennett Ochre Yesumo registrar ewo nyina hini district court ono eka emama no ehu bi sanso ena eye sister aba Vivian Apiaba White ono so eka ho bi Richmond Kwame Ofori yeta friend na Kwame London Abrichimemo ono so eka emano ehu bi ena Pastor Inspector Benuze say to dache hene yetu yensa de afremu nyina sekwesi ada bomra na mombejam ye na yentumi enkra maasi echiri na onkoda yie pa sabre de me sorry so na meje afidie no mo de ama abusia pani samia champo Shores Pepe Little Mohammed and afi team ni nyina na afi ye de Akoma sports atwaso